Ahemfo Radio ɛnkasa yɛatabiri kurom wɔ ha. Ezekiel nyame me de me ho hyɛ wo nsa. Elisha nyame me de me ho hyɛ wo nsa. Yahweh nyame me de me ho hyɛ wo nsa. Ezekiel nyame de me ho hyɛ wo nsa. Yahweh nyame. Nana Wadaroma wɔfa Agyei wonim no? Wɔsɛ ɔfa Agyei. Ɛyɛ maa Joe ne nua no. Ɛyɛ maa Joe ma ma maa Joe ne nua no. Mbɔkyɛ Wonim ne sɛn? Mebɔkyɛ menim sɛ yɛn nyinaa yɛ number one foɔ yɛ suafoɔ. Nti abaayewa no a owuiɛ no, sika no a na mogyegye no, ɛyɛ dɛn na wode dwantoa kɔsii Auntie Alima so sɛ ɔmfa mbra Jane ɛmfa saa sika no a wɔfa gye de bra ma wode to hɔ no? Mepɔ akyɛw. Bɔkyɛ wakasa wie papa. Ah, nana. Yo, meda ase. Tia. Mepɔ akyɛw. Sika no, ɛbaeɛ no, ɛbaa saa no. Sister ne frɛɛ me. Sister ne frɛɛ me phone so. Ɛka yɛn sɛ, ayi nana. Hello? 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 Abusua mɛsi akɔ ahoma no so wahu na me ne Nana Hema adi nkɔmmɔ. Aha, hello Nana Hema. Nana Hema. Baba bɔtɔ mɛ kasa ba. Aha. Nti sista ne frɛ no kɛ sɛ nana wɔ fie na me se ahane. Na me bisa sɛ adɛn. Na ɔse nana ayi points na ayɛ me ne wo bɔ no. Sika no obi ate ho akyerɛ bra nti bra na aba me hɔ. Na ɛsɛ wo wɔ he na me sɛ me wɔ fie. Nana Hema wo se Na wo deɛ Nana me ba to bo ase me ya ya me twerɛtwerɛ me twerɛtwerɛ wɔ ha nti wo se hwan na wo se hwan na frɛ wo sɛ points na mobɔ no. Sister ayi sister ayi no sister na wɔfiri mu yi. Sister Jane no. Jane na wɔfiri mu na ɔse nana adeɛ no a mɛkaa sɛ yɛyi sister ne ma meeting no bi no na afei so deɛ sister no nti sika na mese boa no da manya no na wode atwa da manya na da ho bɛba asɛm koraa na ɛnu ɔkoraa no na mema kɔgye me sika a mɛde mɛtua. Nti ɔkae na mese yoo. Nti sika no me megyeeɛ no, sika no bi bɛdii me hɔ no, me meka kyerɛɛ no sɛ sesa ka onu ɔse nana ebia ɛtɔ da mennya bi ɛmma na ɛyɛ sɛ ade tɔ ayɛ sei nti no mesrɛ wo. Nti sika no, sista no mede sika no a na me megye toɔ a ɛyɛ nsesa na ɔma mede toɔ no, mede bi tua ne loan da. Mede bi atua ne loan da. Na na Mede sika na no bi. na Nana Paapa. Sika no a wɔfa gyei gyeeɛ no, na naawɔtwe bia ɛsɛ sɛ otua sɛn? Bɔtɔ, me sista ɔfa gyei kɔgye sika no. Me menim sika dodoɔ a sista no kɔgye de maa no. Me menim sika sika dodoɔ no. Menim sika dodoɔ a sista no kɔgye nipa no kɔgye ma sika no. Ɛmaa na ɛgye, ɛgye beema na ɛgye. Mate ase. Nti menim menim sɛ sika no ɔgye 70 million, ɔgye 80 million, menim sika a ɔkɔgye maa no. Nti wo wo Nti me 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 ba- mebɔtɔ me amanfoɔ ti mu de sika bɛdi gya me ɛma me de hyɛ buuku mu. Nti sika no sista ka na meka sɛ sista wo me na mbisa sɛ ɔno ɔtua sɛn na ɔsɛ ɔno wanyɛ dodo ɔtua sei 1.1. Aha, wo Na mesɛn deɛ sika no bi ka na mesɛn deɛ sika no a wode maa me no bi aka na ɔsɛ nana ɛdeɛ fa to hɔ na sɛ sika wura no amebisa ho asɛm deɛ a na ɛyɛ sɛ da me ma nya bi ama no na mede atwia ne wagye wama mede atwia ne deɛ. Nana Hema. Ampa so no, Nana Hema papa. meba nyanto aseɛ. Kyerɛ sɛ sika no a Jane de brɛ woɔ no. Sɛ first na nyɛ ɔno na di kan de ba, na obi na de ba. First ne deɛ na sister yɛ start kuo ne deɛ na sister bi de ba a ɔde bɛsi me so. Na ne sister ne tua 1.650. Sɛ deɛ ɔno ankasa ɔbɛgye loan no na ɔba a ɔde bɛsi me so. Ɛno na otua sɛn? Na otua sɛn? Na otua 1.650. Deɛ ɔno na ɔde sika ne ba no. Na first a ɔde brɛɛ me no, na ɔtua 1.6 nti ɛyi ɔkɔgyee n'akyire no a, berɛ a ɔrebɛtua no deɛ, na menim dodoɔ a ɔno kɔgye maa no. Dabi, na sɛ, na sɛ, na sɛ ɔsesaa ne nsa, na saa buuku no ara na na ɔde sika no hyɛ mu. Mebɔ kyɛw sɛ. Ɔsesaa ne, nipa no a na ɔgye kenke no, ɛsesaa ne nsa a na nipa foforɔ de ba, na saa buuku no ara, saa din no ara, ɛno ara na na ɔde hyɛ mu, meboa. Buuku no, mede hyɛ mu no, ɔde, sɛ sista no de brɛ me a mede hyɛ mu no, me meka kyerɛ no sɛ, sika no bi, ɛnsesa ka. Dabi, dabi, Nana Ahima, yi mu asɛm no ano. Wahu sɛ, wose na kenke, kenke wura no na na ɔde ba. Ɛno na ɔde 1.6. Ɛno na kenke wura de ba, ɛkɔ wɔtua no koraa wie. Ɛɛ, na ɛno yɛ 1.6, meboa. 1.6. Ɛno deɛ wɔtua ma ne sɛ koraa ansa na ɔbɛgye second one yi a ho aba asɛm yi. Enti ayi ayi connection bɛn na deɛ wawuo no so ɔno woyɛɛyɛ no? Ɔne ɔka kyerɛɛ me sɛ me meka yɛn sɛ sika na ɔde ba no ɔno ɔgye sɛn na ɔse ɔtua sei na ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ sika no sɛ bi kae saa koraa bra no ɔnim sika a ɔtua nti memfa sika no nyɛ dɛn memfa nsesa no ntoɔ da ne ho bɛkyere no no yɛ wɔbɛgye atua ne loan da ne ho bɛkyere ɔbɛ. Na na wonim deɛ ɔtua a nti sɛn na na wote toɔ na wote sɛn ne toɔ. Ɔsɛ. Na wote sɛn ne toɔ. 25 25 na ɛyɛ nsesa na ɛda hɔ ɛma no ɛma ɔno koraa mmerɛ bi koraa ɔno koraa bɛgyee bi ɔgyee ne mprenu no ɔka yɛn sɛ ne ho akyerɛ no ɛma no bɛgyee 60 cedis wɔ me hɔ sɛ sɛ sika no a wayɛ no mema no mu 50 cedis ɛma no bɛgyee 60 cedis wɔ me hɔ. Papa no sika no a otua no, mo mo aka abom de bi aka ho a mo mo te to hɔ, ɛnyɛ saa? Mepatɔ me menya me menya yi ɔka kyɛ me de ɔno kaayɛ no. Dabi o nana yima. Me ne me bɔtɛ o. Nana yima to bo ase to bo ase. Yɛ ɛyɛ radio ne court ne ɛwɔ no. Me se wonim sɛ na otua 165 later sika ne. Me mo de first one bɔtɛ o. Ɔyɛ fie na menim de. Metua bia na metua maa ne loan ne saa 6 months no. Meyɛ sesa ne ba a ɔtumi de bɛgya me na mede ahyɛ mu ama no. Na second one no ɔkɔgyeɛ deɛ na menim deɛ sister no kɔgyeɛ sɛ ɔgye 70 million sɛ ɔgye 80 million mennim. But deɛ wonim ne sɛ na ɔno wayɛ connection a ɔse deɛ otua no ɛboro so nti wo ɔhemaa no gye to hɔ ma no saa korɔ no deɛ no gye to hɔ ma no saa na wopɛ akyerɛ yi. Me dabi ɔka kyerɛ me sɛ ebia nipa no nnim sika a dabi a bra ne nim deɛ ɔtua. Enti memfa nto hɔ. Da a ne ho bɛkyere no no, ɔba abɛgye atua. Ampa ara nso, da a ne ho kyere no a wonnya sika no, Nti Nana Hema, Nana, ɔbɛgye no ɔno, ɔno Nana Hema ɔbɛtua. nso akonnwa kakraka a wote. Dɛn na bere a n'akoma atɔ ne yam a yɛne bere a ne, ɔne bere a ne bɛsan ayɛ firii? Na mekae sɛ, Oh, maame bi wɔ ha, yɛfrɛ no Maame Alima. Enti mesrɛ no, ɔpɛ a yɛn nyinaa yɛnkɔ maame no hɔ. Nti me ne no tuu nan sɛ yɛdu ma, yɛrekɔ Maame Alima hɔ. Yɛduu Maame Alima, wɔn fie, yɛtwaa lɔɔre kwan no pɛ. Ne ɔnyaa akɔn sɛ ne panyin afrɛ no sɛ ɔmmɛgye nkɔtɔ aduane na mese sɛ ɔpanyin afrɛ wo sɛ kɔtɔ aduane deɛ a ɛndeɛ ma me menkɔbɔ maame ma menkɔka nkyerɛ maame no. Nti me mekɔeɛ no na mekyerɛ asɛm no mu nyinaa kyerɛ maame no sɛ asɛm sei na asi na me mmom deɛ me nkwaseadeɛ a meyɛɛ ne me nkora adwene ne me gyimii a meyɛɛ ne sɛ ɔka meka sɛ sika no nso saa ka ɔse menye ntoɔ na Memfa nsesa no, Ɛyɛ ɛte sa ne ho ɔmaayewa. kyere na ɔno bɛgye atua ne deɛ no. Ampa ara sɛ ɔbɛgye bi tuaa ne deɛ ama na bɛgye bi koraa mpo da wɔ me me hɔ wɔ fie ɛde kɔ dii dwa sɛ menya na meka sɛ me kɔ ma mbisa sɛ Easter na sika yɛ sɛ toɔ te a bɛda na ɔka yɛ sɛ sɛ toɔ te a ɔbɛpɛ bosea ɛna ɛde ama bra no nti deɛ bra no sika bi a ɛbɛka biara no ɔno ɔkyɛke me so me Na ɔrebɔ korɔno. Nti wohwɛ mmara mu a, Nana, na woreboa korɔnobɔ. Anaa wonim saa? Paapa, me deɛ, na me, me deɛ, me meka kyerɛɛ no sɛ, me mebisaa no sɛ sika no, na me mennim deɛ sister de tua. Mennim sika wɔ bank hɔ de kɔmaa braa no. Me mennim sika no. Ok, mate nti Nana Hemaa nti ayi ɛyɛ dɛn na wode dwantoa kɔmaa Mister Agyei? Asɛm no mu nyinaa kyerɛ maame no sɛ asɛm sei na asi, na me mmom deɛ me nkwaseadeɛ a meyɛɛ ne me nkoradwene ne me gyimii a meyɛɛ ne sɛ. Asɛm no mu nyinaa kyerɛ maame no sɛ. Wo ho te sɛn? Ose wo nkwaseade ne wo gyimii ne wo nkwaseasɛm a woyɔɔyɛ ne sɛ deɛn? Nana ei, na wagye. Nipa a ɔkɔgyeeɛ no, ɔno na ebia ɔde nhyɛ no kɔɔ sɛ ɛyɛ 1.9 instead 1.65. Saa nipa no so yɛ questionable, mɛbusa ne ho asɛm. Abusua, Mahyɛ dwumadie no ase ara ne saa. Sie Kwasi Joshua ofiri Kokoa, executive producer for the show, the senior registrar a radio mu kɔɔto a radio mu commander metena ase a nsɛm no wɔde gu m'anim ɛyɛ Ɔkyeame Kwasi Nimo Kwegiri. Na Above K na ɛde me rekɔ abɛɛfo ntentamfidie so, Sompa TV, Sompa FM, Sompa pe eh, Sompa Facebook, ɛna afei Sompa TV Ghana ɛwɔ ɛyɛ amansan ntentamfidie so yɛfrɛ no YouTube no. mykamu.com, myearphone.com, my mywireless.com, ma menkyea me nkurasefoɔ no nyinaa ɛne matiefoɔ nyinaa ne mahwɛfoɔ nyinaa. Mo ho te sɛn? Mo ho yɛ? Yɛda Awurade ase. Enti, merebɛdi nkɔmmɔ bi tau. Hunahuna wo, na ebi ahodwiri. Ɛno nti, ma menni nkɔmmɔ wei tau mmra sisi a. Ɛmmra sisi a. Yaba sompa sompa yabɔ yaba sompa sompa. Yɛda ase. Na yɛn dwumadie no sei na ɛteɛ. Yɛn no, yɛka asɛm no bi wɔ me office. Na nansa yi, oh, nyɛ nansa yi koraa, is it 2 days ago? Yeah. Na owura bi de n'asɛm bɛdan me sɛ osusu sɛ obi resisi no. Nti quickly, na ɛsɛ sɛ medi ho dwuma. Na ɛhɔ naa, Nyame adom, medii dwuma no de maa no. Wɔfa Sompa FM, Sompa TV, Sompa Facebook. Maadwo ɛ. Yam o, agya. Na wo ho te sɛn? Nyame adom o, me ho yɛ paa. Abusua no nyinaa ho yɛ? Oh, Nyame adom, ɔmo ho yɛ paa. Naano, asɛm bɛn na wode bɛdan Sompa FM, Sompa nsɛm sisi, na ɛdeɛn na ɛkɔɔ so wɔ me office hɔ, na ɛkɔsii sɛn? Yoo, Owura, medi kan da wo ne w'atiefoɔ nyinaa ase. Nti mede bɛdaa wo. Nyame adom, wofrɛ nipa korɔ no, nipa nso yɛɛ sɛ ɔne me bɛkasa akyiri yi. Nti ɛvɛɛ dee me firii hɔ no, ae. Ɛna nipa no so mpɛ deɛ so ɔyɛ nipa ɔyɛ nipa kɛseɛ na ɔka Na ɔkaa no. Mepakyɛ sɛ ɔba ha obiara nkyagye wo. Obiara nkyagye me, obiara nkyagye me. Obiara so anyɛ wo kɔdo kɔdo te sɛ ɔkɔ radio station bi a ɔmo nni adagye mma wɔn no. Me credit no a wode frɛɛ no no koraa mant. Na mmerɛ a wode w'ano too mu a, ɛɛ ɔno nso gye too mu, ɔgyee ne mfomsoɔ too mu, akyire ɔsan de kyɛw pa maa me no, ɛma m'ani gyee. Kyerɛ sɛ deɛ mehwehwɛ no me nsa aka. Nti wo din de wo din de sɛn? Mepaakyɛw, yɛfrɛ me Samuel Edu. Wote Sunyani ha yi a? Daabi, agya. Ah, okay, but o o o wofiri baabi na asɛm no bɛsii wɔ ha ɔn? Ae, mefiri baabi na mebae, mepaakyɛw, memfiri ɛyi hɔ, Sunyani hɔ. Ah, na hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ fa bra Sompa FM? Yo, wei deɛ mo program no matie ara akyɛ kakra. Okay, okay. Ɛna sɛ me nso a, mɛsan aka no ɛyɛ saa ma obiara ate sɛ nea moyɛɛ no ɛɛ moaboa me ama me nsa aka nea mehwehwɛ. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase, why? Yo, Nyame nka mo ho Yo. na ɔma mo adwuma no ntu mpɔn na Amen. momfa mmoa amanfo saa. Amen. Wura, Nyame meda nhyira wo. meda mo ase. Yɛfrɛ no Sompa. Enti tie, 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 tie. Yabɔ yaba yabɔ yabɔ yabɔ. Som. Power, yɛde ɛyɛ human resource management, yɛde tɛɛ. But Nyame adom, memaa nipa no naawɔtwe mienu. Sɛ naawɔtwe mienu duru na wamfa ne nipa no sika amma a, yɛn yɛnni prosecutorial power sɛ yɛbɛkye watom anaasɛ yɛbɛ prosecute wo, but mewɔ tumi a mɛtumi ama w'adwuma abɔ wo because mewɔ evidence ɛkyerɛ sɛ wo no wodi se na obi de abaa bɔ ne ti gyaa waku no. Na ɛnnɛ mede wo bɛkɔ dɔm ahenkuro. Dɔm ahenkuro nso mframa ɛbobɔ ba hɔ o, mframa ɛbobɔ dɔm ahenkuro. Mframa ɛbobɔ dɔm ahenkuro dodo. Join me wɔ Facebook mɛyi abirifa kurom aee abɔfo so hu ehu. Atiefoɔ join me wɔ Facebook na hwɛ adeɛ. Nipa na ɛda hɔ no o. Mepakyɛ wo ni Facebook na wowɔ phone a kɔ mpa Terra One Media Kunkurong Wo phone no nya ɔkyena kɔ Franco Trading Enterprise hɔ phones papa fie Samsung, Itel, Tecno, iPhone yɛ nnɛ yi mmaa wokita bi a wɔn mu wui iPhone deɛ mɛka kyerɛ me CEO sɛ ɔmfa bi mɛka me kaa no ho hwɛ nipa na ɛda hɔ no Bosome nwɔtwe, wawu bosome nwɔtwe ɛna yɛyɛ kɔɔ kyerɛ a twam kɔɔ Buoku Abirifa kurom. Pakyɛ join yɛ Facebook yɛ neɛ ɛwɔ hɔ no. Hwɛ o, hwɛ o, kyɛ sɛ mmeranteɛ no aba nowadays no menim deɛ ɔmo pɛ, tutu nipa nnompe ɛwɔ asieyɛ. Na nɛ wei si wɔ kyerɛ o, kyerɛ o, hwɛ me na megyina hɔ no ɔkyerɛ me na etwa no ɛna mewɔ ɛyɛ Abirifa kurom ɛwɔ Buoku ɛwɔ Wankyi municipal or district. Afei tie deɛ asie ɛwɔ dɔm ahenkuro. Ampaa Ben Kyerɛmɛ ɛyɛ professional teacher and a senior journalist and ɔsan nso yɛ news editor ɛwɔ me alma mater. Ampaa Ben Sompa FM nie maadwo ɛ. Na bɔkɔɔ deɛ. Nyankopɔn na ɔda ho biribiara bɔkɔɔ. Yɛda Awurade ase. Adeɛ kye yei a adeɛ asa yi, Ɔsagyefo ɔse adeɛ yɔ Dɔkta Agyeman Badu ɛne Her Majesty Nana Akosua Fima Dwaben ne dɔm aman nyinaa wɔn ho te sɛn? Onyankopɔn adaworoma, adeɛ kye anɔpa nkwadaa sua mpanyimfoɔ angye so deɛ na kyerɛ sɛ biribi biara bɔkɔɔ. Ɛkɔba ne sei so a na mpanyimfoɔ ani agye Mo. ɛsiane sɛ asomdwoeɛ wɔ fie. Mo. Atiefoɔ join me wɔ Facebook deɛ ɛsiiɛ ɛwɔ ɛyɛ Kyerɛakyi Buoku Abirifa kurom a nnipa mmiɛnsa wɔn kɔtuu obi a Wadi wawuo da adakamena mu bosome nwɔtwe yiyi ne nnompe de kɔ akɔma ɛyɛ buyers ama wɔn atɔ a polisifoɔ akye wɔn moɔ no. Me na me gyina hɔ no yɛkɔ asie hɔ na wokɔ hwɛ pampan nipa wu bosome nwɔtwe a saa sei na nipa porɔ. Similarly ebi asi ɛwɔ dɔm ahenkuro a me nua Ampaaben ɛrebɔ me mu. Me wie a mɛyi mfonyini nyinaa de akyerɛ wo na woahunu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ɔman no mu. Ampaaben deɛn na ɛsiiɛ ɛwɔ dɔm ahenkuro a Ebi retu funu wɔ Abirifa kurom a ɛbɛn Kyerɛ ano, ebi nso retu funu wɔ Dɔmaa asieeɛ yi. Yo Nana anwummere ma memma atiefoɔ nyinaa adwo na sɛdeɛ daadaa yɛka no no asɛ agorɔ bi nanso ɛnyɛ agorɔ paa ɛyɛ asɛm nokorɛ a asi ne nyinaa ne sɛ ɛbɛyɛ sɛ nnawɔtwe mmiɛnsa kɔ bɔsome ni na ɛda da akyi a ɛfa me nnamfo yi baako frɛ me sɛ Ɛ, ɔhene nana, nɔkwasɛm ni, baabi wɔ hɔ a mmeranteɛ yɛkɔgya yɛn nane wɔ asieeɛ mpɔtam baabi. Na baabi yɛkɔgya yɛn nana no, yɛakɔhu adeɛ bi wɔ hɔ a ɛsɛ nsɛntwerɛfoɔ ho bɛhwɛ. Ampa, medi akyire kɔ kɔhwɛeɛ, na na mekɔduru hɔ no, amu no a ɛwɔ ɛyɛ amusieɛ hɔ no, dodoɔ no ara yɛatutu a mu hwee biribi biara nnim. Bi nso wɔ hɔ a na adaka no si mu, wonhu nnompe wom. Afei nnadeɛ nso so a bɛde yɛɛ soro no, iron rods, agya, me nso mekɔbɛɔ m'anim pɛmpɛw hɔ kɔhwɛɛ bi no, wohwɛ nipa no na ɔyɛ obi a na ɔyɛ defoɔ a n'adaka no na ɔyɛ dadeɛ adaka a yɛyɔ no kamakama paa. Na mekɔtuiɛ no, bɛtwi no ase osiane sɛ n'adaka no mu wɔ duru yie. Nipa no a na ɔda mu deɛ, nkasɛɛ no, bɛadwiri ne nyinaa gu baabi. Ɔde gu baabi no, wohwɛ a efiri ne kotodwe kɔ fam no, hɔ kakra no na ɔwɔ hɔ. Nanso efiri ne kotodwe ba ne pɛn akyi, n'akyi berɛmo, ne nsa deɛ ne deɛ, na na boba koraa nnim. Abatabiri no nyinaa, na adaka no nso so no, bɛapia de asi baabi. Na nhwehwɛmu kakra yɛ no sɛ nipa no. Akame ayɛ sɛ na fie biribi wɔ hɔ nti no, tetefoɔ no a bɛde sika kɔkɔɔ sie bɛ no, ɔno bi. Enti nhwɛmu no akɔ akɔsi sɛ ɛkɔyɛɛ sɛ nkɔmmɔdidie mu na bɛkɔka sɛ Panyini Asumasi kura wuiɛ, biribi sei, biribi sei na bɛde sieeɛ. Nti ɛkɔbaa saa no, sɛ binom tee nkɔmmɔ no kakra a, kɔtu amu no. Na nyɛ nea odi kan ni, na na daba bi a yɛte saa nso wokɔ hɔ a wonhu hwee. Nanso wei deɛ akɔ akɔyɛ biribi sɛ ɔyɛ asɛmpa a. Ɔkɔbaa ne sei no, mpɔtam hɔfoɔ kyerɛ mu a, ɔduru anadwo bɛyɛ sɛ ɔfiri dɔnko hɔ kɔ nnɔmmienu yima de akyeɛ no a, wote kasa nnipa nan ase, bɛbɛsene kɔ asieɛ hɔ ne bɛɛba, bɛɛkɔ ne bɛɛba. Na na ampa a yɛn nyina yɛdi akyire biara ɛsiane sɛ asɛm bi wɔ no sɛ woanni akyire ankɔ ankɔpɛ mu nɔkorɛ nhu a, ɛno de bɛɛbɛɛ yɛ asɛm akyena koraa nipa no yɛ biribi a ɔka ho. Anaa yɛne mpanyimfoɔ bi tua mu si hɔ sɛ yɛ so yɛde ani bɛto hɔ ne yɛahwɛ. Ampa wobɛkɔ akɔduru amusieɛ hɔ anadwo no, na na kɛndre akɛseɛ akɛseɛ paa bi yɛ blue, bi yɛ yellow, bi yɛ white, bi yɛ red, ɛne wobɛkɔ no kwabrane tia mu nso, na kyerɛ sɛ kɛndre mfini, na na wobɛka hallo koraa nipa no mfi wo, wopɛ afatuo bɔ no wɔmfi wo. Na na me ankasa mede maa ne ho te apɔ ne ho pae no kakra, na akyire biara na papa yi ɔfiri mu. Papa no firi mu no, Sɛ yɛhɔ no yɛnya nyaa biara a, nokwasɛm ni, ɔbɛbɔ ban wɔ hɔ. Ɔno de adeɛ akye adeɛ sɛn bɛtutu amanfoɔ amu. Nti n'ano kwasi no ɛyɛ a na agya ɔbɛgye nne sɛ adaka bi si baabi. Ampa ara yɛkɔhwɛɛ no ɔyɛ dadaa no a me ara mede m'ani kɔhu ɔno ne ba kukura ba bi si kaa kwan no ho a amanfoɔ kɔkɔtwi ara bɛkɔhwɛɛ biara na nnompe ne ne nneɛma no a bɛde sie nnipa no nso so no ɔno no bɛdi kan kora hwie guu baabi. Nti ɔno nso no ɔhwɛ a amanfoɔ tu gu so dɛ bɛkɔtwitwa ho mfonyin a saa bere yi ɛnenam social media nneɛma nti no na wobi sɛ ɔyɛ nɔkorɛ nea ɛkɔ so ɔdɔma no no sɛ baabi aduru no ɛyɛ bammɔ ne ahwɛyie ɛne sɛ nana yɛkɔpie wɔ kɔɔto a mhm. ɔno nso ɔba mu abaako saa sɛ yɛyi nyɛ dɔma ha deɛ mɛka sɛ wɔamenafoɔ a wɔafie ɔno ɔkɔ a na ɔyɛ no sɛ yɛ Anaasɛ yɛsie nnipa bi wie a, asie no so hɔ nti nipa no ne mfie wɔ bi yɛ ne Hello, ampa bɛn? Mpatwa te menka. Daabi asɛ line no etwitwa sisi kakra. Ayo. Mhm. Ɛna mi kyerɛ sɛ ɛbɛn bi nso a nnɛ mɛsɛn bɛpie mu wɔ court. Ɔno nso ɔte wɔn fie no wɔ anafoɔ mpɛtɛ mu. N'adwuma ɔyɛ ne sɛ Sɛ obepue wɔ asieeɛ so a, dadeɛ no a yɛde si hɔ a yɛtwerɛ so rest in peace na yɛatwerɛ nipa no a wɔfiri mu ne dini ɔne ne mfie de agu so no, mm. saa na adeɛ no na ɔsɛ ɔte mu wɔ ɔtutu. So wakɔtɔ wakɔtɔ no deɛ ama n'adogofoɔ na n'ano ɛyɛ fie de abɛkɔkye no na ɔtutu bi no baabi a wɔtutu bi no na wɔtutu ama no akɔka ɔno ne maame deɛ yɛ sɛ ne maame nso so afiri mu a ne maame amu no so no, dadeɛ no bi si hɔ saa. Na nnɛ na kyerɛ sɛ kɔɔto hɔ akɔ akɔyɛ sedeɛ kakra. Kim bisaa no sɛ na ɔyɛ dɛn wotutu nnadeɛ no nyinaa na adi nti na ɔyɛ saa. Ne bɛyɛ o, kɔɔto bɔfoɔ nso bɔɔ kɔɔto no, deɛ ɔkyerɛ ne sɛ mɛbɛkye wo no, nnadeɛ no woatutu no nyinaa no, wo maame deɛ si hɔ, wo maame afiri wantu ma, ada ne maame deɛ no deɛ wanhu. Ee, wanhu ne maame deɛ no. Ada ohu wanhu ne maame deɛ, afoforɔ deɛ no ohu yɛ. Wɔn deɛ twee gyɛɛgye o, wɔn o, kwadubɔfoɔ bɛ nyinaa bɛsere. Ada nti no wanhu maame deɛ, ada ne maame deɛ no deɛ. Ebi a woduru ho no mu atia bɛkukura firi hɔ na ɔka sɛ ohu ne maame deɛ adeɛ a wahu na mmom nea atwa ne maame deɛ ho ahyia no nyinaa ɛne afoforɔ deɛ deɛ watutu a saa bere bɛ ɔnkɔ pakyere nkakra na ɔnkɔdwene n'asɛm no nti nana wobisa ɛyɛ nɔkorɛ amu no amanfoɔ bɛtutu no saa pɛpɛpɛ na ɔte. Enti sɛ metie wo yie a na kyerɛ sɛ ɛɛ amena ayi adakamena na wɔn kɔtu yɛ no pakyɛ ne ampa wowia na wowia na wasɛnde me ayi ɛɛ images no wae. Mate. Aha nti metie wo yie a atiefo dwane o Facebook na hwɛ adeɛ. Wode hwɛ adeɛ o, dwane Facebook na hwɛ adeɛ. Adaka no bi na ɛwɔ hɔ no. Yɛwie a mɛyi dɔm adeɛ no. Wɔ kyeman no wɔn tumi kɔ taataa no. Mmerɛ bi koraa wɔn bo no ma ɔyare yɛ wawu. Nana ɔno deɛ ɔte ase na ɔyɛ obi a mɛka sɛ na ɔyɛ m'adamfo paa. Because sɛ wokɔ asieɛ so hɔ na wanhu botaeɛ pɔtee pa nti a woba asieɛ so hɔ a, ɔdene sɛ ɔbɛma wo kwane wɔ asieɛ so hɔ. Ah deɛ wahea tentene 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 kakraka no. Mepakyɛw ane kɔkɔɔ no. Kɔkɔɔ no. Ah. Oh! Agya mmra, agya mmra kɔ. Agya mmra wu. Wafiri mu. Ah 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 ah. Ɛna ɔno deɛ na ɔtaataa wɔn paa wɔ asie hɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm ketewa Nti ampa koraa. na sɛ metie wo yie da na ɛsɛ sɛ anadwo a yɛada no nneɛma ɛkɔ so wɔ asieeɛ no ɛnyɛ ade ketewa o. Ɛnyɛ ade ketewa Nana. Ɛnyɛ ade ketewa koraa. Ampa na ayi mmeranteɛ no a wɔn kɔku pragea rider no a wɔn de sekan wɔɔ no gyama 36 times o sɛ dɛn no mpakyɛ ɛno so akɔsi sɛn? Nana meka sɛ mmeranteɛ bɛda so gum. Bɛda so gum ɛsiane sɛ baabi asɛm no akɔduru no eh, mmeranteɛ no nyina abusuafoɔ apo wɔn. Ɛsiane sɛ eh, panyini no a ɔwɔ mu a wanya mfirihyia no ɔno ne papa Mmerɛ a ɛɛ banbɔfoɔ tim kɔeɛ a bɛ ne papa no kɔdi nkɔmmɔ bɛtoo nsa frɛɛ no maa no baeɛ no, ɛnna ɔbɛka yɛn sɛ ne ba no deɛ afei deɛ wabrɛ no. Sɛ sɛ da bi akwadaa no bɔne a wodi no, papa no nso abɔ ka akyerɛ daba biara police station kɔ bee wo ba kɔtua sika. Nti sɛ ɔno deɛ wapo akwadaa no. Na kuma no nso, ne maame ne ne papa no kyerɛ mu a, bɛgya awadeɛ koraa akyɛre. Akwadaa no nso so yɛ obi a ɛɛ ɔno no korɔno no deɛ wabɔ akyɛre. Moto no bi bɛwia no bɛde kɔ Cote d'Ivoire no baakɔ tɔ no. Nti na ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛ so bɛtumi agyina akyire. Na mmom neɛ ɛɛ PM a ɔtena adwam wɔ asɛm yi so wɔ wɔn fie no, deɛ ɔka no sɛ nkwadaa no bɛ fie no, ɛɛ wɔn nyɛ nnuru mfirihyia du nwɔtwe sɛ ɛbɛtumi abu batɛn. Na dɔmaa nso so na ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛɛ yɛwɔ saa nkwadaa nkwadaa bɛ prison no bi wɔ ha. Na mmom ɔgu so a ɔne ɛyɛ prosecutor no ne Asiafoɔ bɛkita case no no, sɛ baabi asɛm no akɔ akɔduru no, sɛ ɔbɛyɛ a, bi ɔnkɔ sɛ baabu ntɛnkyɛ agya nkora no nti no, neɛ ɛbɛsra ne sɛ nkora no baabi a bɛkɔ obi sukuu, bɛhyɛ primary school ase anaasɛ KG no, ɛbɛmmɔ mmɔden ara sɛ bɛbɛtumi anya report bi a anaasɛ nkora no bɛ actual age de abrɛ court no, na court no atumi agyina so ayɛ biribi. Ɛnyɛ saa deɛ a, ɛnneɛ na gye sɛ bɛde nkora no kɔ anim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a baabi a bɛbɛnya juvenile court anaasɛ cells anaa prisons baako bɛtumi de baakɔ anim no bakɔdi asɛm no wɔ hɔ. Enti ne nyinaa mu nso so no bɛgu so gye sɛ Attorney General di b'asɛm yie ama mmara no baabi ma ho kwane ɛmfa ho mfeɛ a wadi a ma bɛanya mfirihyia du nwɔtwe mpere bɛ Na Ghana no, ne mmara no soso. Nti na kyerɛ sɛ na kyerɛ sɛ ɛnyɛ Ghana ɛnyɛ Ghana amammerɛ paa mpaa mehwɛ akwadaa a ɔnni mfinhyia du nwɔtwe adwene aba ne tirim sɛ menkɔ malam so malam sɛ mɛgye wo 3 million ɔse mennya nti akwadaa no a ɔnya nni mfinhyia du nwɔtwe no adwene ho ahunu sɛ menkɔpɛ ne sekan menkɔpɛ piagra rider memfa nwɔ no maako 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 36 times nku no na ɔnwu mfiri ateasefo asase yi so. Yɛkɔduru kɔɔto deɛ a, sɛdeɛ Ghana amammerɛ te no, ɔnya nni mfinhyia dunwɔtwe no, yɛnsan mfa no nkɔtwirim ma aduane biara a ne kra kɔn dɔ biara no, Deuteronomy, yɛmfa mma no ma no nni. Nti Nana nkwadaa no ankasa no, wɔn saa berɛ no wɔn ada mu akyɛre no ama ebinom a yɛtaa kɔ hɔ kɔsra bɛ no, yɛne bɛtaa didi nkɔmmɔ na nkwadaa no, Nana, Me mmom deɛ menka sɛ bi a me kɔɔto asɛm aka na kyerɛ bi no mabɛkye me contempt. Saa jack knife no no panyini no tɔɛ na ɔma aketewa baako ɛwɔ Kumasi. Na sɛ deliberately no wɔn abɔ wɔn adwene pɔ sɛ wɔn kɔdi bɔne ɛna na wɔn di bɔne no bi dada nti awurade nyankopɔn Ghana paa. Nya sɛm ketewa. Ampa. Ɔtɔ da baa bɛtim tena abɛɛko. Na wɔn ɛko. Ah, mpo da ko a. Okay, ɛyɛ deɛ deɛ enya mpatsɔ mo nfrɛ no na afei ɔnfa ɛyɛ images no ɛma yɛn mpatsɔ join mo Facebook asie no bi nie hwɛ asie no bi nie na deɛ wɔn yɛ no wɔ asieyɛ no. Nyame yɛ adom a, next week Awurade de yɛn nkwa kyɛn a, me ne wɔkyemanfoɔ a wɔn nwɛn ɛyɛ asieɛ ahodoɔ a ɛwɔ Bono, Ahafo, Sunyan ɛne nkuro ahodoɔ nyinaa dodoɔ na mede wɔn bɛba ha. As many as yɛbɛnya no, yɛde wɔn bɛba ha na wobɛte nsɛm wɔ w'asom. Wobɛte nsɛm wɔ w'asom. Deɛ ɛkɔ so wɔ asieɛ no, wahu. Saa ara na ɛyɛeɛ ara Sunyan asieeɛ Wɔkyeman, ɛno no kaa pawu. Kyerɛ sɛ, Mesusu sɛ mo mo woreku no na moanya adagye akɔyɛ mo nneɛma anadwo wɔ asiei hɔ wɔn. Moanya adagye akɔyɛ mo nneɛma wɔ asiei hɔ wɔn. Nneɛma basaa basaa na ɛkɔ so wɔ kuro no mu. Hwɛ kyerɛ a Hwɛ baabi a nnipa awu da. Hwɛ dom ase. Wɔn fi apire. Nnora meka asɛm bi kyerɛ mo sɛ wɔn de nneɛma e, wɔn retwa kuro no ho hyia. Bàjẹ́ fẹ́ sọ nfa ayi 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 images no ma me. Na join me wɔ Facebook na hwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ dɔm ahenkuro. Obi funu yɛtu funu yɛsesa nnompe. Wɔn baabi a wiase aduru no. Hwɛ kyerɛ a Ɛnso deɛ ni, kyerɛ adeɛ no a wɔn kɔtuu no n'ano no, sɛ wahunu. You see, n'ano abra ayi abranteɛ a wɔnya nni mfi. Na judge no so, dabi, patro ma menkyerɛ adeɛ baako kafra. Yɛwɔ adeɛ bi a yɛfrɛ no charge sheet. Charge sheet no, kwaadubɔfoɔ no a ɔrebɔ kwaadu no, the prosecutor, investigator, Ɔno no, n'asɛm a ɔbɛtwerɛ wɔ krataa no so no a ɔde kɔ kɔɔto no, asɛm no sii yɛ no, gyɛɛgye no ɔnni hɔ bi. Nti wo na woyɛ aban kwaadubɔni. Nti aban kwaadubɔni no ɛna wobɛbɔ aberanteɛ no kwaadu de akyerɛ aban a ɛyɛ kɔɔto no sɛ aberanteɛ wei sei ne sei ne sei na wayɛ. Na ɔno wie a, wahwɛ ne book ne ne nwoma a ɔkɔsua mu sɛ, oh, sɛ wo na woka sɛ wadi mfinhyia 18 deɛ a, ɛnea me gyɛɛgye a mete ha no, Me no, obi a wadi mfe onni mfinhyia 18 no, medi n'asɛm a ɛnyɛ yie. Mewɔ Ghana mammara no se 18 years ɛna odi bɔne a yɛtumi de Ghana mammara di wo. Onni 18 years deɛ a, ɛneɛ yɛmfa no nkɔ juvenile court. Baabi a nkwadaa nni mfinhyia 18, yɛwɔ agyɛɛgyefoɔ ne alɔyafoɔ ne wɔn nso ɛka saa nkorɔfoɔ no nsɛm. Enti mentumi mfa no nkɔ nkɔtom te sɛdeɛ obi a wadi mfinhyia 18 no because wo a wobɔ ko adu no wo se ɔnni mfinhyia 18 deɛ a, ɛneɛ momfa no nkɔtwere aban kuku mu. Na mmara a me judge no nso masua kyerɛ sɛ obi a ɔnni mfinhyia 18 no kyerɛ sɛ ɔyɛ minor. Enti ɔnnim hwee. Wo na wotwerɛ baeɛ, nti sɛ ɔnnim hwee deɛ a, adeɛ no a adwene no a mɛka akyerɛ wo sɛ apply the human right, kyerɛ sɛ ɔnni mfinhyia 18, wo na wotwerɛeɛ, enti n'adwene nnyiniiɛ, nti ɔrekɔ no ma no aduane nni, adeɛ biara a ɔpɛ biara, nti judge no wɔmfomoeɛ. Ɛyɛ Nipa no a ɔrebɔ donno no wɔ kɔɔto hɔ no, donno no a ɔrebɔ no na ɛmaa gyɛɛgye no saa saa asa no. Enti hwɛ sɛ polisini wɔ Sunyani ha, wakɔ akɔkye obi a wadi mfinhyia ɛ ɛ obi a obi a ɔyɛ kapenta, obi a ɔyɛ masonni, wakye obi a ɔnni mfinhyia 13, akwadaa abaayewa tuntum ne no ada. Polisini no akɔ ne fie akɔ akɔkye no. Ɔkɔeɛ ɔhyɛ ne dan mu, wabom papapa, ɔne akwadaa no maame ne ne papa, wapue. Yɛne no adi nkɔmmɔ ama wate nneɛma ase ama yɛde handcuff agu ne nsa de no aba Sunyani police station, ab, ayi, ɛfrɛ ne sɛn, Ɔdom ase. Wote aseɛ? Yɛde no duru police station hɔ a, polisi no de no akɔ charge office akɔ akɔtwerɛ n'ano asɛm, awa ne office atwerɛ n'ano asɛm. Watwerɛ ano asɛm no awie ma ɔde aduru court, wɔn duru court a, polisini no atwerɛ wɔ charge sheet no sɛ ɔnya nni mfinhyia 18. Ɛna judge no sɛ ɔnya nni mfinhyia 18 deɛ a, ɛneɛ fa no kɔ juvenile. Na saa nkurɔfoɔ no, te sɛdeɛ mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ wo no, ɛna mepɛ sɛ mbusa polisini no sɛ, afei ɔnni mfinhyia 18 akyi no, 18 no akyi no, polisini san so twerɛɛ no wɔ ne charge sheet no so sɛ ɔnte Twi, ɔnte Borɔfo, na Cote d'Ivoire kasa a ɛyɛ Togo deɛ bi ɛna ɔte, Francophone country na ɔfiri soɔ. Wate aseɛ? Ɛna judge no nso sɛ, ei, na sɛ ɔnte Twi na ɔnte ayi deɛ, ɛna monkɔpɛ obi a ɔte Twi na Wode no baa charge office ade no kɔɔ office hɔ akɔtwerɛ n'ano asɛm no, language bɛn na wokasa kyerɛ wɔn kɔduru police station na wɔn kɔduru court na wɔn kɔka sɛ oh wɔatwa wo ti, wɔabie w'anim, wɔasensan wo, wɔapirapira wo, ɔnni mfinhyia 18 a, mebakyɛw sɛ woate mmara no. Obi a wawɔ obi sekan so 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 pragea rider o, wawɔ ne sekan so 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 mako mako 36 mogya nwunu no wɔ dɔm ahenkuro mmɔntene so kɔsane kwan so. Yɛde no duru kɔɔto no, prosecutor no se on aberanteɛ no se onya ne mfinhyia 18. Investigation bɛn na ɛsɛ yɛyɛ de firi baabi a aberanteɛ no ɔkɔɔ sukuu, ɔkɔɔ sukuu wɔ Drɔbo. Enti bɛyɛ sɛ bosome 6 kɔ 7 nie. Enti sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ Drɔbo na yɛkɔbusa Drɔbo Secondary School, yɛkɔbusa ɛyɛ Drɔbo JHS ɛne Primary sɛ Nana Poku kɔɔ sukuu wɔ ha, year bɛn na ɔkɔɔeɛ, ɔwiee JSS term bɛn, na ɔwiee term bɛn, ɔkɔ wei term bɛn a, yɛbɛtumi atresi saa wei asɛm a wabɛka sɛ wadi mfinhyia 18 a. sɛbe wamfa ID card na ɛbɛkyerɛeɛ, waka n'ano tatrataa a yɛatwerɛ agye charge sheet so a sesei wakum obi ba baako pɛ a ɔyɛ pragea driver a ɔyɛ the bread winner of the family no, nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Bosome nsia ɛkɔ nson nie, saa abranteɛ no yɛn trace nhu, yɛnyɛɛ no investigation biara, no ara ne sɛ yɛde no kɔ court na yɛaba, yɛnkɔtɔ aduane ma no nni saa. Nti meka akyerɛ wo sɛ baabi a wowɔ a wotie me a wohwɛ me no, sɛ wonam baabi a makyerɛ wo sɛ kurom ha yɛ sum, ɛne region ha yɛ sum na obi yere wo sɛ fa wo sika bra, fa w'ayi bra a, mepa wo kyɛw adaroma, fa ma no na ɔnkɔ. Anyɛ saa na woyeyere wo nsam na opira wo na ɔbo wo na ɔku wo na ɔde biribi yɛ wo na ɔkyena ɛkɔduru police station bi na wɔn twerɛ sɛ ɔnya nni mfinhyia du nwɔtwe a, nkɔblemu judge biara sɛ judge no na judge foɔ gyegye ayi, dabi judge biara nyɛ hwee. Charge sheet na wɔn de kɔɔeɛ no, donno na polisini no ɛrebɔ no ɛna ɛma ayi ɔsa ho asa no. Ɔna ɔsa ho asa no. Adɛn? Ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ kuro no mu? Mebɛdi nkɔmmɔ sisi a tie me. Ɛne abɔfke yɛ aware. Wote? Hɛn, abɔfke ɔyɛ aware. Na onim saa adeɛ wei ho nti. Wɔn se nkurɔfoɔ bi aba kurom ha sei. Nkurɔfoɔ no a wɔaba kurom ha sei no, Wɔn gyinagyina traffic light ase. Wɔn taa kɔ main station. Wɔn kɔ lorry parks. Obinom a wɔn nim nom deɛ a ɔbɛ ɔbɛkyɛw. But sɛ wonim a, obetumi akɔ akɔyi saa converter no a ɛwɔ exhaust no mu. Ɛno wɔn de di bɔne bi menkyerɛ. Na obetumi ama 1005, 2000 because ɔno ɔkɔtɔn no bɛyɛ 200 million ɛde ama cocaine dealers de akɔyɛ wɔn stupid works. a ɛmfa mpuntuo biara mma. Afei car owner foɔ montie me, sɛ wo car driver bɛ pake wo car ka kyerɛ wo sɛ car no nom a, fa kɔ magazine Master Kwadwo nom hɔ, fa kɔ ma Master Ɔlɔngɔ nom na wɔn nhwɛ car exhaust no. Ebia na watu converter no atɔn de ama obi. Seesei business a bɛyɛ bosome mmiɛnsa nie aba no mate moto. Wɔn nenam station, lorry parks, yɛyi converter no a na yɛama wo 20 million, 15 million. Enti wonya driver ni a ɔyɛ nipa bɔnefoɔ a, ɔbɛtumi akɔ na yɛatu converter no. Ɔtwi car no abɛyɛ naawɔtwe mmienu, naawɔtwe mmiɛnsa kɔ bosome mmiɛnsa na wafrɛ car owner sɛ sese car no nom na wapake na wakɔ akɔgye foforɔ. Paatwɔ wei yɛ filler a mede ama wo. Ma w'ani nna hɔ. Wɔn wɔ kurom ha sei. Wɔn wɔ kurom. Mewie a, Mɛma abɔfo ayi exhaust no bi de akyerɛ wo, na mayi converter no bi de akyerɛ wo. Join me wɔ Facebook na me ne Bishop nni nkɔmmɔ. Bishop Madwo. Ya nana. Bɔkɔɔ deɛ. Adom. Ɛɛ, ɛnɛ yɛmfa hen? Baabi a de mbɛfa bia. Ɛpɛ sɛ nka nnɛ wankasa de me kɔ. Me de menim baabi a mede wo fa. Ha. Aberanteɛ no ɔyɛ spiritual marriage ɔwɔ spiritual problem no waba. Hmm. Ka moma no mɛtena ha na ɔnka n'asɛm no. Na Bishop yɛmmɔ mpaeɛ. Okay. Onyame Tumfoɔ, yɛda wo ase anwummere yi, nkwa, ahoɔden soronko a wode adom yɛn, yɛn nkwa da so kuta yɛn na tɛkyerɛma da abodwo, mogya adi mu afurusane a. Owura, na ɛyɛ w'adom. Yɛgyae yɛn adwuma, yɛn adesua yi hyɛ wo nsa, yɛn mpaebɔ ne yɛn adesrɛ yi nyinaa sɛ bɛdi hene, na ɛbɛbue yɛn adwenem na ɛma yɛn nteaseɛ na yɛmfa animuonyam ma wɔ Jesus Christ din mu, amen. Sompa nie, akatua pa nie, pakyɛ join yɛn Facebook na afei yɛnhwɛ deɛ ɛkɔ so, wowɔ Sompa TV, wowɔ Sompa FM, wowɔ ɛyɛ YouTube, Sompa TV Ghana, Tini ne ɛyɛ adwuma nti ɛyɛ wiase nyinaa, mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ Libya, manya ne nteɛ sɛ Dubai foɔ mohwɛ yɛn, Richmond, Mate sɛ morehwɛ yɛn kamakama paa. Me nuabaa bi wɔ UK, n'adamfo te ɛyɛ assembly opposite hɔ pɛɛ. Auntie Isi, ɔse manya ne nteɛ sɛ mo nso morehwɛ yɛn gidigidi paa wɔ ɛhɔ na yɛnni nkɔmmɔ. Pakyɛ wowɔ kosa bi a na wode afa ɛyɛ baabi a wohwɛ na WhatsApp no a wohwɛ wɔ so no a ɛne la na wohwɛ wɔ so no a na nneɛma atumi akɔ so yie de ama yɛn. Bishop. Nana. Ayi ase wɔ ho. Mm. Ayi ase. Ɛdeɛn na yɛ ɛkɔ so wɔ ayi ase? Ayie, yɛyɛ ayie a. Mm. Ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ ayi ase? Mepɛ sɛ mebusa wo adeɛ baako mmienu bi na mede wo wura baabi bi because asɛm bi asi wɔ Tranan ɛwɔ ha ɛwɔ ayi ase. Nipa no kɔfaa ne haw wɔ ayi ase wɔ adidie mu. Ayi ase, nneɛma a ɛsi wɔ ayi ase dɔɔso. Deɛ ɛdi kan, ayie no ankasa no a yɛrekɔ aseɛ no, nnipa ba hɔ, ahonhom ba hɔ. Ɛne ɛwɔ nnipa a ɛsan kuta ahonhom a wɔn nso ba hɔ. Ebi te sɛ abayinfoɔ ɛba hɔ. Ɛna memfa no sɛ bi a nipa no owuiɛ no, wɔn a wɔkum no no, wɔn nso ɛyɛ nneɛma bi to prevent nipa ne saman sɛ ne saman no ntumi ɛoperate. Saa ahonhom no nyinaa nso bɛ take control wɔ hɔ. Nti sɛ ayi ase wokɔ a, ɛyɛ nneɛma bɔne ɛkɔ so more kyɛn nneɛma papa. Deɛ yɛmfa yɛn ani nhu no, ɛno na ɛwɔ dɔɔso wɔ hɔ, but deɛ yɛde yɛn ani hu no deɛ esua. Nti yɛkɔ ayi ase a, yɛbɛtumi akɔ akɔfa owuo, yɛbɛtumi akɔ akɔfa yareɛ. The last time meka asɛm bi wɔ ha sɛ sɛ obi hinsi wɔ ayi ase na deɛ ɔbɛn no antumi ammɔ n'atikɔ antwe n'aso antwe ne kra amma fie a, ɛnkyɛ na saa nipa no nso awu. Ne nyinaa yɛ ahonhom a ɛoperate wɔ hɔnom no na ɛyɛ saa adeɛ no. Ɛna obi wu nso a, the moment a nipa no awu no, adeɛ baako wɔ hɔ ne sɛ, wokan twerɛ no a, wɔsɛ na berɛ a Mose wui no, Nyame abɔfoɔ ne bonsam abɔfoɔ baa hɔ bɛdii efunu no ho apereapereɛ. It means obi wu a, abɔfoɔ ba hɔ, bonsam abɔfoɔ nso ba hɔ, ahonhommɔne ba hɔ, ɛbɛdi apereapere wɔ funu no ho. Nti aberɛ a wɔn gu so di apereapereɛ no, at the end of it no, baako na ɛbɛwini, baako bɛlusu. Sɛ Nyame bɔfo no win, ɛlusu a ɔbɛkɔ. But Satan abɔfoɔ no lusu a, ɔnnya hɔ kɔ kwa. Ɔbɛpere sɛ ɔno nso bɛnya ade foforɔ ayɛ. Nti na Bible sɛ ɔmma kwa, ɔba ɔbɛ bewia na wakum no asɛe. Nti ɔno nso bɛpere sɛ ɔbɛnya ade foforɔ wɔ ayie no ase na wayɛ. Nti deɛ ɛsi wɔ ayie ase na yɛmfa aduaneyɛ mu nso. Spiritual no, obi wɔ hɔnom a ɔyɛ aduane a ɔwɔ ani. Ɔbɛtumi de ɔsɛeɛ honhom ato aduane no mu ama mo a mobɛdi no, watɔ yareɛ ama mo. Nti apart from sɛ mugu so na modi aduane na mokɔ no, wobɛhu sɛ obi akɔnya kidney failure, obi akɔnya akomayareɛ, obi koraa tumi kɔnya bayi wɔ ayi ase. Nti ayi ase nneɛma no deɛ ɛdɔɔso. Bishop, n'ano mekɔɔ tra. Okay. Adeɛ kyeeɛ yɛkɔɔ Abirifa kurom asieeɛ. Abɔfra fa me kɔ hɔ na menkyerɛ no adeɛ. Na nipa a wawu bosome nwɔtwe na waporɔ da no na mehunu sɛ mawura baabi awura baabi na n'ano mewura baabi sɛ nipa porɔ bosome nwɔtwe ase na ɛte adwa no wɔ Facebook na hwɛ adeɛ na yɛyiyi nipa no nkasa yi na wohwɛ ne mfe ha no nyinaa deɛ wɔrekyanteɛ deɛ wɔresesa efunu a yɛasie ne mono na nwea Bishop Asieeɛ, asieeɛ. Ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ asieeɛ? Sɛ asieeɛ ankasa deɛ, nka ahonhom nhyɛ da wɔ operate wɔ hɔ bebree. Na wɔn sɛ obi akɔtwe saa nneɛma no bi afiri hɔ nom a, na nipa ne yie die na ɔde kɔhwehwɛ. Sikaduro. Ɛyɛ sikaduro, yeah. Ah, Bishop, na obi a wawuo deɛ, obi a wawuo, ayi, obɛ sɛ yɛn na yɛte ase na wɔn kum yɛn yɛ sikaduro, na obi a wawuo nso ɛ. Wɔn sɛ, sɛ obi nya atɔfowuo na owu a, ne saman no yɛ saman twɛntwɛn, ɔte fie mm. still. Obi a ne saman tena fie biara no te sɛ wo nipa no a woda a wo saman te fie no, yɛtumi do yɛ biribi ma no yɛye. Okay. Na saa atɔfowuo no a ana yɛka no sɛ nipa no wu no anwu ɔno ara ne kra mu wuo a, Ade ade bɛyɛ bia ɛbɛyɛ yie. But deɛ ɔbɛyare na wawu ne kra mu wuo no, ɔno de no yɛ bia ɛnyɛ yie. Mm, deɛ ɔtɔ ne bo ase wuiɛ no, mm. natural death no, ɔde yɛ biribi ɛnyɛ yie. Yɛ sɛ deɛ owu atofowuo, akwanhyia bi sie. Akwanhyia na esi, ɔhyɛ ne ho akɔmfo, mm. ɔbɔ ne ho tuo, nsuo faa no, egya hyee no, saa nneɛma no. Bishop, obi sɛ why that? Adɛn na saa afoɔ no na yɛde wɔn yɛ biribi a ɛyɛ yie? Nana Poku, ɛhɔ deɛ meka sɛ mekɔ hɔ nom a mɛbie mɛkyerɛ nkurɔfoɔ bi kwan. Ah, okay. Mm. Okay. Ɔ meka sɛ mekɔ a mɛkyerɛ nkurɔfoɔ bi kwan. Aha, wobɛbie kii no ama nkurɔfoɔ bi. Nti, yɛne a yɛkɔ asieeɛ, deɛ na ɛsɛ yɛyɛ? Sɛ asieeɛ ankasa no, Onipa bi a ɔwura asieeɛ na ɔde ne ho saa ba fie bɛwura fie no, ɔde musuo na ɛba fie. Mente aseɛ. Nipa bi akɔ asieeɛ na ɔfiri asieeɛ hɔnom na wanyɛ ne ho hwee na ɔde ne ho saa kɔ kɔwura fie, ɔde musuo aba fie. Adɛn? Bɛta. Ɛhɔ yɛ fi. Asieeɛ hɔ no. Ɛhɔ yɛ fi. Enti na tete ne nananom no, wɔkɔsie funu wie a, Wɔte nwura bi na wɔde agu nsuo mu na wɔde bucket no abɛsi kwantemfi. Mm. Wodu hɔ nom a bobi hohoro nsa na bobi ahohoro anim na ansa na wakɔ fie. By sɛ woantumi anyɛ saa nneɛma no na wofiri asieɛ hɔ ba fie a wode fi aka wo ho. Nti na tete ayi yɛahemfo yi sɛ ahemfo no bi bɛkɔ ayi wɔn a wɔyɛ amanhene no sɛ wɔn bɛkɔ ayi ase mpo a wɔn gye dwan. twa dwan no de mogya no pili fa wɔn ho sɛde ansa na wɔakɔhwɛ funu sɛde bɛyɛ a wɔmfa mmusuo mma fie. Nti saa na ɛte. Nti sɛ wofiri asieɛ na woba a, ɛnneɛ dɛn na ɛsɛ woyɛ? Ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa. Ɔda sɛ obenya susumasan haban, aposafra nsuo de adwale. Wobenya taame ewu. Wotaa ka sɛ asɔfo koraa binom tumi kɔyɛ akwankyerɛ wɔ asie anaasɛ bi a yɛasie obi, yɛaku ne kra anaasɛ biribi saa yɛtumi kɔyɛ no wɔ asie. Ɛnneɛ na ɛkyerɛ sɛ nyɛ nyɛ wicked men nko ara na ɛkɔ asieɛ. Oh dabi dabi, ɔhu sɛ ɛ purposely no deɛ woka no ɛyɛ funu ne akotu. Nyame wɔn kronkron mfa sɔfo biara nkɔ hɔ sɛ ɔnkɔtu funu. Dabi. Deɛ mekyerɛ wotem ase. Ɛna sɔfo kɔ akɔyɛ adwuma wɔ hɔnom ɔno ɔkɔtwe obi kra na aba fie. But ɔno nkɔ sɛ ɔkɔ akɔfa bibi wɔ hɔnom ana ɔkɔfrɛ honhom bi na ɛwɔ hɔ de akɔyɛ ne bibi. Deɛ mekyerɛ wotem ase. The last time kyerɛ sɛ sɛ ɛbɔ obi dua na dua no kye ne du level bi a ne kra da asieɛ. Okay. Du kan the book of Isaiah ɔse na asɛm ado abie na no bagaya de twɛn wɔn. Okay. Sɛ asɛm ado no bie n'ano na nipa no kra no kɔdi hɔ wie a, wontumi ntena fie nka sɛ mabɔ mpaeɛ atwam, nipa no bɛwu. Agye dɛ wopɛ adeɛ a wobɛtumi de akɔsesa kra no. Yɛadi ɛho nkɔmmɔ. Next week nso, hyɛ no nso, mɛhwɛ sɛ yɛn nuabaa bi, yɛne no bɛdi nkɔmmɔ. Yɛnom a sɛbi kafra yɛano sss na yɛfrɛfrɛ, na yɛfrɛfrɛ, na yɛfrɛfrɛ. Wɔn se saa a sɛbi tɔma a wɔde to wɔn asene no a, yɛne wɔn yɛ a yɛwoso no no yɛsanka ne kyɛkrɛdɛ kyɛkrɛdɛ no ee saa wɔn si tɔma no baabi a wɔn de wura na nnɛ deɛ koraa deɛ deɛ nnɛ me teeɛ no wɔn de nantwinam nyinaa hyɛ wɔn ase de yɛ aduane ma yɛdi bishop. Nana Poku. Obi bɛbisa sɛ, ɛdeɛn na ɛbɛma ɔbaa bi atumi akyame bɛrima ama no ayɛ adwuma? Tu, ebia na nipa no nso yɛ Kristoni. Nanso wobɛhunu sɛ ɔyɛ ayi ɛ sugar mommy or sugar daddy. Na akwadaa bi ɛrekyame no anaasɛ wayɛ ne tonkan. Bishop, saa deɛ no ɛwɔ hɔ. Na no ɔde twi n'ase ma mogya no bi ba nam ne ho. Jesus Christ. Ɛna ɔtumi hohoro gu ebi asɛ bayerɛ na ɔde bɛbɔ ampesi a ɔbɛtumi de bayerɛ no akɔ adwaeɛ na wahohoro n'ase agu bayerɛ no so. Wahohoro n'ase agu bayerɛ no so. Yeah. Na especially adeɛ a wɔtaa de yɛ paa yɛ abɛnkwan. Awurade Nyankopɔn. Onya ne menses no, ɔhoro n'ase a, bohu sɛ ɔyɛ aduane a no na nsuo nnɔ yusu. Ɛba sɛ ɔno ankasa ɔyɛ aduane no, ɔnni saa aduane no bi. Ahaa, ɔno ɔndi bi. Ɔndi bi. Ɔno ɔdi a dɛn na ɛbɛyɛ no? Ɔdi adeɛ a ɔno pɛ sɛ woyɛ no ɛnyɛ yie. Okay. Asɛe. Wasan di ɔno ara n'adeɛ no nti tumi no a ɔde rehyɛ wo no, tumi no asan akɔ ne hɔ bio back. Nti sɛ yɛtonkan obi saa a, Bishop, yɛ a Sunsum mu no, yɛ na dɛn na ɔde ayɛ nipa no kra no? Wakyekyere no. Ɛyɛ my will, my will be done. Yeah, do as I say. Nti saa do as I say no, ɛhɔ na ɔba abɛyɛ, ɛbɛ comprise adeɛ no wɔ so. Nti Nana Poku, ɔho, ɛka nsuo a ɛda. Nti the moment a mogya ka nsuo a ɛda ni. Woka hwee a ontie kɔpem sɛ asɛm bɛsi no, ɛnyɛ kwa. Dabi, dabi, dabi. Yɛwɔ dua bi koraa wɔ hɔ, ɔho, mempɛ sɛ mɛbɔ dua no din. Sɛ. obi sene dua no ho sei na ɔsene dua no ho sei na ɔde red pen twerɛ odin na ɔtwerɛ odin na ɔkɛse ani na ɔde ahoma tuntum kyekyere Nana Poku so ɔbɔ odin seven times adeɛ ɔbɛka bi ɛna abɛyɛ. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ real. Ɛyɛ real. Ɛno no hefo na etim wɔn no. Ɛkyɛ sɛ wɔn sɛ saa wei ne deɛ wei na yɛdi ne deɛ sɛ wopa yɛ Kristoni sɛ dɛn wodi baako mmienu wodi baako a ɔkra bɛyɛ mele. Na na Kristo a woyɛ no. Ɛne asɛm no. Because tie. Sɛ Bible. Percent. Nti bɛrima bi a pɛ sɛ ɔbɔ bra bi a ɔdidi abɔnten ntumi mmɔ bra. Ɛyɛ simple. Woyɛ sure? Me na meka kyerɛ wo. Na nim sɛ woyɛ bɛrima na wopɛ sɛ ɔbɔ bra a, wo yere koro obu ne sɛ ni sɛ ɔma no adwuma ma wo. Ampa. Me na meka kyerɛ wo. Ɛyɛ fi, ɛwɔ sɛ yɛgye tom. Yɛmfa Kristosom mmɛkata nneɛma bi so. Deɛ mekyerɛ wotem ase. Kristosom no a yɛreka no, ɛkasa fa saa nneɛma no ho. Enti me a mete sɛ nipa no a ɔpɛ wo no, ɔtwerɛ wo din na ɔde hyɛ saa adeɛ no mu na ɔbɛba wo hɔ anwummerɛ a, ɔbɛtumi ayi insɛte saa adeɛ no. Ɔde bɛhyɛ n'ase. Ɔbɛhyɛ n'ase. Ɔka saa asɛm no gu so na ɔde ahyɛ n'ase. Nti ɔde adeɛ hyɛ n'ase a, deɛ ɔka gu so na ɔde hyɛ n'ase no, sɛ ɔnya ba na ɔde ne ho ma anaa ne ne da pa, adeɛ no bɛka wo. Ɛno bitumi yɛ mmarima w'adwene a wɔbɛka sɛ ah me ne ɔbaa wei hyia anaa sɛ me bɛrima mu hyehye me anaa sɛ me bɛrima ho ayɛ kuro na w'adwene ayɛ sɛ bi a wofɔ so na penetrate nti na bi a ayɛ saa no nasefo adeɛ na aka wo adeɛ no so anya yɛ nhaban mekyerɛ haban na wokɔ pesa de hohoro wase ɛno. Bishop ma me numbers no. Number no yɛ 0244 04 12 35. Wokɔ ntɛm o. Saa 0244 04 12 35. 0244 04 12 35 ɛna 0243 68 64 45 0243 68 64 45. Ɔkyena wobɛtena ase wɔ hen? Yeah, Nyame yɛ adom a ɛkyena yɛtena ase wɔ ɔdom ase. Nyame yɛ adom anɔpa 6 o'clock ɛde kɔpem awia 12 o'clock ne yɛapɔn. Nti woba na abɛdu ɔdom ase. Ɛno nti ne ho asɛm ɛne no. Abafke fa me kɔ ɛyɛ oh meba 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 sisi a mommɔ me nnwom mommɔ me nnwom. Wɔresu twa agyaadwoɔ gidigidigidigidi. Abaayewa wei na ɛyɛ okowu tɔɔ ɛyɛ ne dan mu no. Na Nyame yɛ adom a, manya no nteɛ sɛ bosome a yɛwɔ mu da ɛtɔ so 22, da no yɛ Yawɔ da, ɔkyena naawɔtwe, ɛna James Ɔpɔn, yɛ papa Josare ba Kofi Magic, wɔn ɛyɛ n'ayie no ɛwɔ ɛyɛ Wanafoɔ. Yɛbɛba abɛgyam no na hwɛ Facebook adeɛ no a ɔda mu no yɛ mogya o na agya wobɛseɛ Facebook foɔ mmerɛ nti na yɛayɛ no tuntum no adeɛ no a wohu sɛ ɔda hɔ no ɛyɛ mogya mu aberanteɛ no na ɛda hɔ no Kofi na ɛda hɔ no kɔ Facebook na hwɛ asɛm o Kofi na ahyɛ ne boxer ɔnhyɛ singlet boxer nko ara na ɛhyɛ no sɛ pii pant nso o ɛna mogya na ɔda mu sɛ sam nti mogya no na ɛgu hɔ saa no kɔ Facebook na hwɛ adeɛ ne yere wɔ kurom ha sei ɔyɛ adwuma wɔ Newmont Ei Awurade Nyankopɔn, mogya na egu fam hɔ saa no o. Wɔn wura hɔ ara pɛ na paw. Na yɛ papa Josare na ne ba no noɔ. Naano yɛne no di nkɔmmɔ na ɛnnɛ nteɛ a yɛanya kyerɛ sɛ abaayewa no a ɔkɔwu tɔɔ ne dan mu a yɛfrɛ no Suzy a ɔfiri ɛyɛ kyerɛ a na nso Techiman na ɔyɛ adwuma no, wɔn de nkra bi abra yɛ papa Josare. Na nkra no wɔn se ase fem atete na abufu. Chairman, Sompa FM die, maadwo ɛ? Sompa maadwo? Ya ya nana. Yee, chairman kafra due na me so me nnue, why? Yo, me da ase paa. Wɔn yɛ postmortem wie yɛ a yɛfrɛ wo a wɔn kyerɛ sɛ wɔn de tuo no bɔɔ n'anum no. Yɛnya ne nteɛ sɛ Nyame yɛ adom a Ɛyɛ eh, Yawɔ da a ɛreba yi, ɔkyena naawɔtwe na yɛkɔyɛ ayie no wɔ Wanafoɔ. Na manya ne nteɛ sɛ ɔbaa no a oba no kɔwu tɔɔ ne dan mu nɛɛseni no, wato nkra bi afiri nananom hɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Yoo, Nana, eh, nyaa me meda anɔpa. Yoo, aa na mpanyinfoɔ ba me nkyɛn, wofi kyerɛ a. Wɔn baeɛ a, wɔse Nana Kyerɛahene na ɛsoma wɔn. Kyeame ne ɔhene baako na aberante baako ka ho. Wɔn asɛm tenten nyinaa ne sɛ ɛɛ ɔhene se ɔbaa no ne ne papa nyinaa wɔyɛ mmeranteɛ. Enti wɔn mmra mmɛhu me no nka ayi no wɔn pɛ sɛ wɔbɛboa me na yɛyɛ ayi no. Nti afei yɛ m'asefem. Ah, chama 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 gyina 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 hɔ yie. Patro kɔ Facebook atiefoɔ baabi a sɛ arm robbers o sɛ hefoɔ faa ya wode hwɛ China door wei paa wobɛyɛ dɛ na wode wo nan abom kan ama abie hwɛ dan mu hɔ na abranteɛ 38 years eh, wɔn si sika pudu a na esi dan mu hɔ a Ɔde twaam firii ne papa hɔ, ne nuanom hɔ, Awurade Nyankopɔn, mogya na ɛguo sei, mogya na ɛguo sei. Atiefoɔ dɛ kɔ Facebook na hwɛ adeɛ. Yɛyɛ nni torɔ. Ɛdan mu hɔ nie. Nti ɛha na wɔn so wɔn de nan bɔɔ gate no mu a wɔn wura hɔ ara pɛ na pee n'anum ɛna wɔn de tuo no bɔ nti mogya na ɛgu hɔ tradadadadadada. Awurade Nyankopɔn, nipa ɛnsɛ hwee. Ɛna wawu agya nkwadaa mmiɛnsa. Ne yere te hɔ a ne yɛabɛbɔ amaneɛ sɛ wo kunu awu da obi dan mu. Chairman, Afei kɔ Facebook mpakyɛ abranteɛ ni nie abranteɛ ni nie ne yere na ɛhyɛ spɛs no anaasɛ kyama ne yere na ɔno ne hyɛ spɛs no anaasɛ ne mpena na. Ne mpena na. Ah Suzy ni ne wei. Ɛɛ Suzy ne nie no. Ɛna ɔno n'apam ataadeɛ baako saa no. Ae hmm Nana. Na atiefoɔ, ne mpena no a ɔkɔwu tɔɔ ne dan mu no a yɛfrɛ no Suzy no, ɔno ne mfonyini, ɔno na ɛhyɛ spɛs no, bɛsɛ ɔde biribi abutu n'ani no, ɛna aberanteɛ fɛfɛfɛ, ei! Na ayi, chairman, baako bi nso na abaayewa no hyɛ blue no a ɔde ne nsa ato Kofi akyi na asɛ ɔrefe n'ano, ɛno nso ne mpena no ano no. Ɛɛ, nea ɔtɔ n'akyi no. Aha, baako bi na sɛ ɔne ɔne Kofi abom, ɔhyɛ ataadeɛ blue bi saa. Ɛno sɛ ɔbaa na ne mpena na Suzy na. Ah, ɔne baabi ɔno dɛ yɛ ne yere n'ankasa. Ah, ne yere n'ankasa nie. Mpakyɛ ane. Yee, ah, wanafoɔ ni ni nie. Mpakyɛ ane. Oh, ne ho ɛfɛ paa o. Na wosi nananom a wɔn firi kyerɛ abaa. Hello, Chairman. Oh. Abusua yɛbɛsan so akɔ hɔ bio. Wie na mede LPM na ma mo kama. Dwumadie no, ɛso ɛdɛ. Nsɛm a wote no waso bɛsi. Na wɔn se ɔbaa no se ɔpɛ sɛ ɔbaa yie no bi. Okay, Chairman Josare. Yeah, nana. Ah, wo se nananom a ɛfiri kyerɛ abaeɛ no se ɔbaa no se ɔmo mɛka de asɛm nkyerɛ wo. Ɛɛ ɔbaeɛ a ɔse ae ɛɛ ɔmmɛka nkyerɛ me sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmbɛboa na yie yɛ ayie no. Ɔmpɛ sɛ ɔmbɛboa na wɔn yɛ ayie no sɛ sɛn ne nti aseɛ. Mema ɔmo hu ayie no nhyehyɛeɛ. Ayie no nhyehyɛeɛ sɛ sɛn. Ɛna me nso meka kyerɛ ɔmo sɛ mesrɛ ɔmo ɛɛ mentumi ɛngaranti ɔmo safety. Enti ma obiara mma ayie no ase ɔmo ameyɛ no yie. Meyɛ nkwadaa yie wie no me ne wɔn wɔ nsaekaa bi a yɛaba bɛka. Enti sɛ metie wo yi a na kyerɛ sɛ ɔbaa no a ɔba no kɔwu tɔɔ ne dan mu a ɔda mogya mu a wohunu wɔ Facebook no, ɔbaa no abusuafo aha ɛyi kyama ɔbaa no abusuafoɔ na wɔn de dwantoa no kɔsi Nana Kyerɛahene so anaasɛ ɔbaa no ankasa na de dwantoa kɔsi Kyerɛahene so sɛ. Ɔbaa no papa na de dwantoa kɔsi Kyerɛahene so. Sɛ ɔbɛka nkyerɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛboa wo ayie no. Ayie no. Hmm. A saa no. Obi a wɔwɔ wɔkɔku me ba. Ɔba no nso dɛ me suspect paa sɛ ɔno ankasa na ɛbɔ ɔba no tuo, ɛbɔ aberante no tuo. Ɛdɛ me suspect paa. Sese dɛ koraa wogye di sɛ na wo suspect sɛ ebi ɔbaa no ankasa na ɛtwe tuo no bɔɔ ɔba no. Oh yeah, me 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 su paa, me su saa. Ɛna ɔbaa no se ɔpɛ sɛ ɔne n'abusuafoɔ ba ayie no bi wɔ wɔn afoɔ Yawɔda. Ɛne saa na saa na ɔbɛyɛ wɔn adwene. Enti ɔba sɛ. Ɛnti wɔn de gyantra baeɛ. Ɔba sɛ kunafoɔ anaasɛ ɔba sɛ korafoɔ anaasɛ ɔba sɛ ɔbɛyɛ dɛn? Nana me me menim sɛ mewɔ hɔ na ɛɛ papa no mpanyinfoɔ mmienu ɔhene baako na kyia me na aberante baako wɔn baa sɛ Nana kyerɛ ahene sɛ wɔn mmra mehu me na ɛɛ ne dehyɛ ne papa abaayewa no papa ɔne abaayewa no nyinaa nti ɔmpɛ sɛ ɔmo ne mbɛka bom nka yɛhwɛ ne mma ɔmo sɛnea yere si kɔ na meka kyerɛ ɔmo sɛ daabi mesrɛ ɔmo. Na deɛ abufusɛm ne abusu ayi abususɛm ni. Ɛɛ sɛ sɛ ɔmo nhyɛ ma aworoba mfantini bɛ sɛ ɔmo nhyɛ ma aworoba. Na na Chairman Josiah woyɛ sure sɛ ɛyɛ Nana Kyerɛahene na ɛsoma saa ahemfo no ma ɔmo baa hɔ deɛ? Ɛɛ saa na ɛɛ Chairman no bɛ ɔde baeɛ. Because sɛ ɛyɛ Nana Kyerɛahene na wɔn de kɔsii ne so na nso yi abɔfoɔ ma wɔn ba deɛ mpɛ sɛ mbusa ne sɛ wɔn kyerɛ mu asɛm no pɔtee deɛ ɛsii yɛ kwan a aberante no faa so ɔwuu yɛ tu abaayewa no a ne papa no ɛkɔɔ hɔ no ɔkyerɛ mu sɛ ɔyɛ Kofi ne deɛn a nti ɔde dwantoa ɛkɔ akɔsi Nana Kyerɛahene so sɛ fa kɔto ma Nana Kyerɛahene nso ɛsoma wɔn sɛ monkɔsrɛ sɛ menkɔ ayie no bi because soma deɛ obi de soma wo a ɛyɛ sɛ wohunu asɛm no mu yie ansa na wobɛkɔ a wakɔ. Nana adeɛ no sɛ ɔho ɛɛ abaayewa no papa no menyini sɛ ɔda a sɛbi ɔdwene ɔho sɛ asɛm sii fɛs no wode Nana Takyimahene di na ɛbaeɛ na Wode dwamtra baeɛ sɛdeɛ asi ni. Ɛɛ me ba no awu wɔ ɛɛ yɛabɔ no tuo. Wahu? Ɛyɛ da nso agya ɛɛ yɛkɔ na akɔneaba deɛ mebɛn nyinaa tɛkyimankwan twa ne ɛɛ ɛɛ me bɔ sɛ postmortem ne ɛɛ bra hospital hɔ ne ɛnyɛ wei bia ne ɛnyɛ wei bia no. Mo mmisa mo ebia bi da o. Kaa me bɔ me bia mo mmisa bi. Ɛɛ mebɛyɛ me ba yie nso a wasa asoma ɛɛ wode nna kyerɛ ahene di na ba. abɛka sɛ ae Nana Kyahe gyina me ti papa no megye ne nɔmba koraa. Ɔho na ɔkɔɛ nam sɛ ɔrɛ amane kɔbɔɔ Nana Kyerɛahene megye di saa. Because mahwehwɛ mahu saa information no. Ɔho. Nti wo so nkra bɛn na ade maa ayi Nana Kyerɛahene delegate ni sɛ wɔn mfa nkɔma no? Nkra no bɛyɛ tetiatia meka kyerɛ no sɛ mesrɛ no wɔn ngya ama menyɛ me ba no ayie. Ɛsiane sɛ mentumi mmɔ wɔn ho ban. Ɛsiane sɛ wɔn ba a wɔanhwɛ a na ɛbɛkɔ so no na yɛbɛbɔ me din afra. Nti mesrɛ wɔn gya ma menyɛ me ba yie na meyɛ wie na me ne wɔn wɔ nsankaeɛ biara a yɛbɛka. Na sɛ kyenkyenkyea nti sɛ kyenkyenkyea hu sɛ yɛawɔ da wɔn ato santene na wɔn ba a wobɛyɛ dɛn? Nana sɛ wɔn yɛ animsɛm no a wɔba bɛto me hɔ ba wɔn ba wɔn deɛ na asɛm bi ato wɔn a ɛndeɛ mama wiase nyinaa te sɛ menhia wɔn ayie no ase. Enti sɛ wɔyɛ animsɛm yɛ sɛ wɔn bɛba bi a, mensi wɔn kwan, na mmom wɔn bɛduru hɔ a, na wɔn bɛhu sɛ wɔn ahyɛ kyerɛ wɔ asɔre nneɛma wɔ kuro no mu hɔ. Ei, ɛneɛ asɛnkɛseɛ reba afranka nsi so o. Oh, na na sɛ ne anɔkorɛ because wɔtumi akɔku me deɛ deɛ a na wɔbɛto me wɔn nso me kurom so deɛ a sɛ neɛ wɔmfa ho nni kɔkwa because wɔ abusuafoɔ wɔ mmeranteɛ bebree di m'akyi. Because asɛm no koraa yɛ fresh koraa sɛ yaw no nya mfiri wɔn nti menim reason why nti a wɔn yɛ sɛ kyenkyenkyen a ɛbɛba yie no bi. Ei. Nana mfiri baako koraa bɛrima brɛ ne ho wiase ambaeɛ no mfiri mu baako koraa. Na aberante a wahɛ da si fie ama no abie pɔtra ama no ayɛ wei nyinaa ama no ma wanya Newmont adwuma ayɛ na na Ah, well, hmm. well. Enti, chairman, ma yɛmfa nsie, nyame yɛ adom a, eh, yɛwɔ da yɛbɛhyia, why? Nyame ɔnka ho na ɔnhyɛ ɔden, why? Yo, nana. Yo, chairman, meda ase. Meda ase bebree. Yo, bye bye. Sompanie 98.9 FM yɛ asɛm no yɛdi akyire ara kɔpem sɛ yɛbɛdi akyire akɔpem sɛ wɔde kofi bɛhyɛ adakamena mu na Afei polisi yɛsan atɛn ne akɔ Techiman na yɛakɔ akɔyɛ investigations de afa abaayewa no a ne mpena no Kofi ɛdan mu hɔ nie join me Facebook ɛdan mu hɔ nie nti wɔn se close to 1.4 sɛ 1.6 sɛ 1.8 billion ɛna na wɔn esusu sɛ ɛwɔ baagi mu a na esi dan mu ha nti wɔn kɔ ano wɔn so yi sika no bra na nka wagye sika no awie agya ama no nkɔe. na wasan abɔ n'anum n'anum tuo pee pee mogya no de gu hɔ saa no ɛna wɔn sɛ wɔn wie yɛ a wɔn de dwanto akɔ akɔsi nana kyerɛ ahen no so sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn kɔ ayie no bi wɔ ɔnaafoɔ hmm la ila ila la subhanallah bibi bɛyɛ mo na mpɛ sɛ mɛbɔ kuro bi din sɛ kuro bi din na nka wɔn te kɛkɛ koraa sɛ woso pɛ sɛ wɔbɔ ayie no bi a Ka waa ɔkyena anɔpa koraa no womfaa ho nni. Ba menyɛ sure sɛ ɔmo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ Nana kyerɛ. Na wokɔɔ Nana kyerɛ ahene hɔ no, wokɔbɔɔ wɔn amanneɛ sɛ Nana wei deɛ ayi ɛnyɛ bɔne, me kunu na awuo nti fa kɔto ɛyɛ ne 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 m'ase anim sɛ pɛ sɛ mekɔ ayie no bi a. Menyɛ sure sɛ wokyerɛkyerɛ mu kyerɛ Nana kyerɛ ahene sɛ obi abɛwu wɔ wo dan mu millions of billions of cedis wabɛwu. Yɛresie no ntɛm ama ne maame ne papa akoma atɔ wɔn yam a, ose wosoma nipa na tama na ɔda ɔwɔ mɔkyere hɔ a ɔkɔ a ɔba no, ada na wɔnkɔbusa no sɛ, papa mpakyɛ wɔn kɔyɛ postmortem na kɔsi sɛn, deɛ na ɛkɔ, wobɔ ka sɛn? Waboaboa su ano kɔ akɔsu. Wosu bɛka wo yam. Ɛ me deɛ me menyɛ bambɔni but me deɛ m'adwuma na meyɛ. Meyɛ research na mehunu sɛ ɛyɛ sɛ me ne no kasa, me ne no akasa. Waka akyerɛ wo sɛ wo security ɔntumi mpromotu nti mamma bi. Because asɛm no ahye wɔn afoɔfoɔ. Wɔn de hyeɛ no no ahye wɔn mo. Nti Nana kyerɛ ahene wadaroma. Me deɛ meka no mframa mu. Me deɛ nneɛma tete wɔ m'asom na meka kyerɛ wo. Mma wo de hyeɛ no nkɔ hɔ. Na wabɛyɛ mistake na abesimhene yɛɛ no. Me an de hyeɛ. Nana wadaroma me respect wo paa. Hwɛ na wamma wɔn ansie ayi wanafoɔ. Na wɔn si wanafoɔ a ɛnyɛ papa. Sompa nie. Mekɔ case number 3 so mpanimfoɔ mpakyɛw momfa wɔn mmɛtena ase na afei ɛyɛ yɛntoa so yi me LPMs no ɛma me. Nyame yɛ adom a passion foɔ passion passion passion. Alupre yɛbɛforo akɔ. Na on the 19th biribiara nsi na biribiara mɛbɔ mu a. Passionfoɔ se memfa nto w'anim sɛ wɔn bɛba bɛfa yi akɔ ha akɔ ɛyɛ Nkran. Wopɛ charter flight a, ɛno nso wonni problem biara. Deɛ ɛteɛ nie. Hwɛ sɛ wobɛtumi adi wo ho ni. Alupre na wokɔforɔ no. Mo a mokɔforo kofoɔ baase a, yɛ a na ayi mɔtɔtɔ ayi ɛ ɛ ɛ banku ne ɛ ɛ ɛ ayi no mpakyɛw. Alupre deɛ yɛmfa yɛmfa pɔlɛtin bag nwura mu. Wotee? Wokɔforo kofoɔ baase a wobɛhu sɛ watɔ kɔkɔɔ a yɛakyeɛ na watɔ ayi ɛfrɛ ne sɛ nkosua na ɔhwane na wahwane kosua mmienu guma kosua mmienu guma Mepakyɛw, alupre deɛ yɛnni kosua wɔ mu. Wate? Ah. Na pɔlɛten bag nkuma nkuma na osane na oyi to gu na wayi pɔlɛten bag no wobɛhu sɛ ayi kaa ne kɔ a wobɛhu sɛ wayi pɔlɛten bag fam hɔ asaw. Wo deɛ kɔforo alupre na kɔfa pɔlɛten bag na afei wagye sɛ woyi wobie mpoma na ayi afa. Passion Air so bi mfa nto w'anim sɛ Nyame yɛ adom a wɔn ɛreba on the 19th yɛbɛbɔ dwa kɛseɛ patwɛ wɔn yɛ adwuma ɛfiri dwoɔda wukuoda fieda ne kwasieda na alupire no etuo wɔn boɔ no ɛfo 6 million ɛfiri ha ɛkɔ ɛyɛ Nkran within few minutes na waduru hɛ anrɔba bi ɛnkɔ taake wo kwanim kekere sɛ ɔnya adwuma nyɛ korɔmfo panin bi ɛfrɛ no kekere ɔdɔmaa ɔnya adwuma nyɛ na wabɛgyina kwan mu hɔ aba abɛyerew kekere wafɛle fashionfoɔ ama wafɛle kɔ Vodafone foɔ office a ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mma wo ɛyɛ kɔkɔɔ no chip no na wɔn mfa ɛyɛ one Ghana cedi wode tɔ one Ghana cedi anaa pa tɔ 20 Ghana cedis wotɔ 20 Ghana cedis na wotɔ 50 Ghana cedis deɛ a wobɛnya 10 point wotɔ 10 Ghana wobɛnya 1.5 gigabyte wotɔ ɛyɛ 20 cedis wotɔ cell wagye mu abɔ din kɛseɛ ɛwɔ Ghana ɛne ɛyɛ Brahafo nyinaa ahotutuo yadeɛ a yɛkyekyere woɔ ne yɛhwie nsuo hyɛ gu so ne yɛde sapɔ ɛkyekyere wo. Fa wo ho bɔ Awurade Herbal Center. Elder JK Kumi da ano sɛ, Bra. Afei gonorrhea, syphilis, diabetes. Menni berɛ, ka mɛkyerɛkyerɛ wo gonorrhea wahu ne sa hɛ woyɛ boy na wonya babaso a ne sa yaa na wo mprafoɔ bɛyɛ mmiɛnsa a gyae wahwɛ bɛka sɛ bi aduro no na ɛnyɛ because wonya gonorrhea na gye sɛ ɔma adwoa bi ɔma abena bi ɔma ayi ɛfrɛ ne sɛ afia so na afei wo yere paa ɔno ne toɔ sɛ me yere adwoa gra sɛ mesan so ma ne bi nom because wo sa wie na wanhwɛ yie na asan so no yere kɔkɔ da wode akɔ akɔte no to bɛka sɛ bi a ɛda JK Kumi aduro no ɛna ɛnyɛ Elder JK Kumi ɔse fa wo ho bɔ Awurade na wo ho ntɔ wo. Pink Pack Gel se waist pains anaasɛ back pains, arthritis ne muscles. Mekyerɛ wapɔ so wapɔ so afa wo nkyerɛ Yamfo station hɔ, Dosopo no hɔ na eguo. Na Baseline Pharmacy na wɔn de saa duro wei aba 0550 344068. Ronald Bushmeat sɛ Ɛnam papa fie ne hɔ. Wopɛ wuram nam a, fa w'ani kyerɛ hɔ. Wopɛ ɛyɛ ɛnam a ɛfiri nwura mu, akranteɛ no ne bini no, yɛapakagyi no kama. Akranteɛ no bi wɔ hɔ a na ɛtoropoo, wode yɛ nkwan a ɛnyɛ but Ronald deɛ no akranteɛ no wotu sɛ n'akyi no anyini. Nkɔmmɔ wie a matoa me early PM no so. Sarel Shopping Centre, sɛ memfa nto w'anim sɛ sɛ wopɛ traditional clothes anaasɛ slippers anaasɛ jewelries, peteɛ, akofena, apakan, asɛsɛdwa a, fa w'ani kyerɛ Hallelujah Hair Depot opposite hɔ pɛɛ, 0244354989. 21st Clinic se sciatica expert. Wotoa so ntini no ɛtwetwe wo, wowɔ hɔ ara na sɛ wo ho ayɛ wo titiritii na wo ho ayɛ wo basaa a, opposite pɛɛ. Woduru hɔ a, wobɛhu sɛ ɛbɔ hɔ 21st Clinic, the sciatica expert. Na wafrɛ nɔmba no yɛbɛ abɛhwɛ wo. Nyame yɛ adom a yɛn ɛne ɛbɛhwɛ ayafoɔ nyinaa ɛyɛ 24 September 2022. Yɛdi nkɔmmɔ bi sisi a. Ade baako a ɛyɛ wɔ wiase ne sɛ wonni adwuma yɛ. Sɛ wote dan kwan ano wɔ ho na woyɛ ɔbaa na anni adwuma yɛ a wabrabɔ paa ne yaa. Ɛ unnecessary soma nso na wɔn soma wo. Nsuo hyɛ aseɛ mu na wobɛhu sɛ wɔn afrɛ yee ayi adwa maame mpakyɛ wɔ hɔ yɛ nsuo yɛ mu na wonyiyi me nneɛma mma m kyɛ sɛ wonni adwuma yɛ tu wotɛ kwan ano na wonni adwuma yɛ a ɛnkyea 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 na akɔ aba o adwa maame ma adwo ɛ. Mepakyɛ wo, pɛ adwuma yɛ wate. Ɛnyɛ sɛ brɛ na wompɛ. Agye me herbal center sɛ ɔhwehwɛ nkurɔfoɔ ne wɔn ayɛ adwuma. Akatua no nso mu edu. Ɔbɛma wo baabi ama woada. Bonus nso wɔ hɔ. Woyɛ hard working a. 054 272 5858. Ɔfa brɛ w'anim na yɛnni nkɔmmɔ wate. Aha brɛ w'anim kakra bi sei. Aha. Divine Miracle Herbal. Ɛyɛ 250 insurance no, stroke, diabetes, ulcer, asthma, hepatitis, anemia, anaasɛ wowɔ burning sensation, anaasɛ prostate, gonorrhea, syphilis, chlamydia, ɛne white, breakness, wo ti paa wɔ gagagaga a, Dr. EY Adusi frɛ no wɔ 054 20 89983. Ɔfa mpakyɛ wo din de sɛn? Nana Kofi Poku. Wofiri he? Wobɛ sɛ wofiri he te he de sɛn? Wofiri he? Pɛnkwaase wɔn. Na wadi mfie sɛn? 35 years. Woyɛ nice guy paa. Na Wo se deɛn na ɛha wo a? Mepakyɛw, deɛ ɛha me a mede baa ha ne sɛ, mewɔ honhom mu awareɛ. Wowɔ honhom mu awareɛ? Mepakyɛw, aane. Adɛn, woyɛ bayifoɔ? Menyɛ bayifoɔ. Woyɛ bosomsomfoɔ? Menyɛ bosomsomfoɔ. Woyɛ Buddhist? Mepakyɛw, menyɛ Buddhist. Woyɛ Kristo? Mepakyɛw, aane. Wokɔ de asɔre? Okay, biribi nti sɛ deɛ menkɔ asɔre. Ah, okay, biribi nti wo deɛ se kakra wonkɔ asɔre. Na Woyɛ dɛn na ehuu sɛ wowɔ honhom mu awadeɛ? Ɛdeɛn na. So ɛɛba ase dɛ ɔno obi ada a wo release no pɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛhyɛ ase akyɛ? Ɛhyɛ ase akyɛ. Bɛyɛ. 3 years nie. Ɛhyɛ ase na mewɔ school mu but na mennim sɛdeɛ ade no na ɛsi teɛ. Nti me mehu no last year last year na me, me like mehu sɛ ɛyɛ spiritual marriage. And mayɛ biaa nso still ade no ase ntu. Wo hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ yɛ spiritual marriage? Ayɛ sɛ mede mekɔkɔ baabi na ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ spiritual marriage. Wokɔ malam hɔ anaa wokɔ kɔmfoɔ hɔ anaasɛ mepɛ sɛ obi tie because mede kan ka sɛ ɛne such a person bɛdi nkɔmmɔ nti ɔkɔ dɛ yɛmfa ɛno nto. Mepakyɛw ɛno no makɔ sɔfo hɔ, makɔ adunsifo hɔ, makɔ eyi, baabi bebree sɛ mepɛ deɛ ɛbɛyɛ a me ho bɛtɔ me a ade no bɛtumi ɛyɛ bɛtu aseɛ na ayɛ dɛ mɛtumi ade me ho. Nti yɛ a yɛ a dabɛn na ɛtaa ba? Ɛtaa ba anwummerɛ. First na ɛba anopa ɛsan nso ba awia but sesei no deɛ like astɔpo anopa ne awia no sesei ɛba anwummerɛ. Mu deɛ but wobɛhu sɛ wobɛhu sɛ ɔbaa naked ne bia bɛrima ɛ me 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 pepɛ se deɛ me ɛnyɛ me m'anim. Kasa kasa. Mabɔ ho amaneɛ n sɛ sesei no m'ani ne m'akyi like ebi ni hɔ nti ayɛ sɛ me ara na metutu anammɔn kakrakra saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi ayi saa ɔhaw no afiri m'akwan mu. Na woakɔ secondary school pɛn? Pakyɛ me mawie university koraa. Ah, wokita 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 university certificate? Ah, me makɔ poly awie akɔ university. I see, I see, I see. Na mowɔ school mu no, mowɔ secondary school no, saa wɔn mo masturbation ne saa nneɛma no woanyɛ bi? Pakyɛ ɛno koraa deɛ menyɛ bi, menyɛ bi. Mm. Woanyɛ saa masturbation no bi pɛn? Me bi. Na obiara so amfa wo anwura saa senti senti ne saa pono pono no wa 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 wanfa wanwura hɔ bi saa pornographic materials yɛnhwɛ wei na yɛn ho nsɔre na adade wanwura hɔ bi nti sese no wo suspect obi anaa? Yes, me suspect obi paa. Wo suspect hwan? Sɛ baabi a mɛkɔ nyinaa point towards one person and that's me ankasa me me nua panyin a ɔyɛ ɔbaa. Ɔno na medi n'akyi. Ɛna. Bi bata yi bibi a ɔwɔ sisi. Na adeɛ mu yɛ da adeɛ a wobɛnya firi ɔbaa mu hɔ yi no anadwo obi bɛ sɛ huhum ɔde ma wo na wobɛyɛ dɛ koraa ma w'ani agye akɔ hɔ. Nti sɛ no like ama me biribiara asɛe. Ɛɛ because deɛ woka ni. Ama me biribiara asɛe me me sikasɛm. m'adwumasɛm, m'awareɛ, kyerɛ sɛ biribiara sɛe. Mekɔɔ bi a deɛ wɔkaa ne sɛ nnipa bi di m'anim a sɛ nhyira bi anaasɛ obi koraa pɛ sɛ ɔbɔ me no ebi saa na nipa no asɛe ade no. Na because of sɛ saa wei no a ɛwɔ ne ti na nipa no asɛe ade no. Ɛbɛ affect w'adwuma nyinaa. Asɛe me biribiara. Because sɛ yɛ spiritual marriage sɛdeɛ woka no a, na obi na ɛyɛ a, deɛ menim ne. Ɛna me nso me menni ani na ma ma mayɛ dɛ makɔ akɔ approach no. Nti me mepɛ sunsum nipa a like ɔno ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ biribi a eh, like ebia sɛ ebɛkɔ fie hɔ anaasɛ ebisa ɔde n'ani bɛhu. Hwan na hwan na hwan na wokɔ no hɔ a ɔka kyerɛ wo sɛ osusu sɛ yɛ wo nua ba anaasɛ nipa no bɛn wo kotodwe ɛyɛ ɔsɔfo anaa malam anaasɛ odiyifo anaasɛ ɔyɛ dɛn? Makɔ ɔsɔfofoɔ hɔ ne adusufoɔ hɔ wɔn nyinaa ɛpointi to hɔ sɛ and asɛm a wɔn ka ne sɛ eh, eh, like ɔde me ho ɛyɛ yie ɛwɔ sunsum mu. Ɛyɛ ɔbaa no. Ɔbaa no ɔde me ho yɛ yie wɔ sunsum mu wokɔ sunsum wiase mu a like ɔyɛ ɔdefoɔ kɛseɛ paa yeah ɔyɛ ɔdefoɔ kɛseɛ baa wohu no in reality na wohu no in reality na like wohu no koraa ho kasa bi a ɔno koraa no ɔyɛ yi because ne appearance no ne ntaare mu ne ntaare hyɛ mu ne n'appearance no ɛnyɛ ɛnuku line eh, nice. Na wadaroma Mallam o sɛ sɔfo o sɛ hwan a ne gyidie maa ohuu sɛ ɛyɛ wo nua baa anaasɛ nipa a ɔbɛn wo no, wantumi amma wo remedy biara. Sɛ wahunu a, wantumi anka nkyerɛ wo sɛ ebi a sei. Baabi a baabi a mekɔ ɔma me solution a meyɛ a na asɛe. Ade korɔ no ɛntumi materialize, ɛntumi ɛmba mu. Na ɛne ɛne na nipa no a ohuu ɛne sɛ ɔnni tumi. Because sɛ wahunu sɛ obi na ɛyɔ wo deɛ a, Ɛsɛ sɛ ohunu nipa no akyiwadeɛ na ɔde ka no te sɛ nea bishop ka no. Saa but me ma yɛ ma try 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 ma try biaa Bishop kɔ. Ɛnyɛ yie. Ɔkɔ. Okay, wode wie a yɛbɛdi nkɔmmɔ. Why? Aha. Na wo nua baa no wo se woabɔ no amaneɛ? Membɔɔ no amaneɛ. Na ɔwɔ live show nti deɛ don't worry. Wo nua no no ana? Ɔno no ma madamfo ɔte sɛ nua. Okay. Ɔno deɛ ɛkɔ so nyinaa no. Ɔyɛ aware. Ɔyɛ aware. Okay. Okay. Deɛ ɛkɔ so nyinaa ɔyɛ okay. aware. Sompa 98.9 FM uh, live program. Pato betumi ahwɛ bi kɔ Facebook na yɛni nkɔmmɔ na yɛhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ. Wo nua bɔkɔ deɛ? Ah, kasa kɛse kakra. Bɔkɔɔ. Mente deɛ woka no. Ah. Uh, Sompa nie, nnwom nie, sompa nie, kaseɛbɔ nie, sompa nie, ɔsom papa nie, sompa nie, radio nie, yaba oo, yaba. Sompa, sompa. Ha, yɛntoa so. Uh, Wo nua no a w'adamfo? Kasa kɛse kakra ma me. M'adamfo. W'adamfo nua. Ah, okay, okay. Deɛ ɔka yi, deɛ na wonim fa ho? Um, about ɔno ne case no, wakɔ baabi bebree a mm. memenim. Na bi wɔ ha a ɔmo ma no solution na first day na ɔbɛyɛ no, there will be some great change bi mm. ɛwɔ hɔ. Mm. But after that day no, the following day no, na na asrega, na asan aba. Na to the point sɛ mmerɛ bi me ne no wɔ fie hɔ because of that nti ɔno ne fie no koraa wafiri hɔ sɛ ɔmo me fie. Ah wɔwo hɔ. Aha na last before sɛ ɔbɛfiri hɔ no bi ɛɛ eh, nipa bebree aka kyɛn sɛ fie hɔ anankasa nkasa no ɔmfiri hɔ. Ɔmfiri hɔ. Aha na just that ayɛ sɛ ɔnni boafoɔ biara no ne firi hɔ no akɔyɛ biribi wɔ hɔ. Na me ara personally sei eh, yɛfie hɔ no me maame afirim kakra na me ne me nuafoɔ no nso so obiara nni hɔ wɔ kurom ha nti ayɛ sɛ me nko ara na mesɛ saa deɛ ɛnɛ ɔmmɛtena me nkyɛn mu okay. na yɛnhwɛ the way outcome kwan yɛbɛfa so a yɛbɛtumi asɔlve problem. So before sɛ ɔbɛfiri hɔ no, eh, anɔpa bi na he was being frustrated because of saa remedies na wayɛ a ɛmfa no. So he was talking, wambɔ obiara din. Yɛwɔ ha na ne nua no bɔ wuraa hɔ. Ne nua baa no? Yes. Na the way osi ka nsɛm no, na me koraa no, me yam ahyɛ me. Sɛ sɛn? Because nneɛma bi wɔ hɔ koraa a, eh, bi mu kyerɛ no sɛ ɔnyɛ. Na me koraa menyɛ aware, later na mekɔhuiɛ. But ne nua baa no was able to say something, ɔno nso ne nua baa no yɛ obi a ɔnte fie hɔ bi. Ɔba hɔ day time but in the evening time ɔkɔ ne kunu hɔ. Okay. Ne kunu nso han dan wɔ Pɛnkɔ ase last stop side hɔ. Nti ɔkaeɛ adu baabi sɛ ɔse me nua yi sɔre ɔkɔgyegye nneɛma bɛhyehyɛ fie hɔ. Ei! Nti ɔkaeɛ ma ɛdii na ɔse berɛ no a wei brɛ no ɛyɛ abusua mu asɛm bi a asi dada. Ɛho nneɛma bi na ɛhante, yɛmfa no sɛ mmarima no a ɛwɔ abusua mu no ɛhante wɔn. Na sɛ wɔanyɛ amammerɛ no deɛ a, deɛ ɛbɛkɔ so ara no. Ne nuabaa na ɛka saa asɛm no. Yes. And wohwɛ abusua no mu a, mmarima no a ɛwɔ mu no deɛ, hmm, ɛyɛ nsɛm pii. But mmaa no nso deɛ, they get what they want. Ahaa, gye sɛ ebia wɔn, ne nuanom mmaa side no, wɔn nso so wɔn aware nsɛm no akɔ akɔyɛ biribi wɔ hɔ. Nti, ɔkaa nsɛm no ara duru baabi na me sɛ, ei, me brɛ yi, nsɛm a wo nua ba yi aka yi, me koraa ɛyɛ me hu. Na mentee bi da, because wonte fie hɔ bi. Nti woyɛ dɛn na ehu Nti sɛ wohu sɛ nneɛma a ɔkɔgyegye wakɔ. nneɛma bɛhyehyɛ hɔ. Ebia ɔno nso nante anaa ɔno nso wɔ ani. Ani deɛ yes ɛbɛtumi aba saa but ɔyɛ no time so a obiara da. Nti ɛneɛ ɔyɛ dɛn na ehu ɛneɛ na kyerɛ sɛ ne nua baa no nni ani a Good nti na. me bra no ka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɔmmɔ obiara din na mmom ɔno reka sɛ deɛ ɔreyɛ no no ɔnyɛ dɛn ɔngyaa no. Na wo nua baa no wo ne no na ɛte fie hɔ anaa? Na me ne no na ɛte fie hɔnom na ɔwaree. Nti ɔwareeɛ no na ɔne ne kunu kɔha dan wɔ aseɛ hɔnom, ɛkɔ agyaa no hɔnom no. Aha. Nti ɛyɛ anɔpa biara ɔba fie hɔnom na anwummerɛ wafiri fie hɔnom na ɔkɔ. Nti na aka me na yɛyɛ nnipa yɛyɛ nnipa four, anuanom four. Baako kɔ sukuu, ɔbaa baako kɔ sukuu na baako nso wɔ Kumasi. Nti na akɔka me ne no nko ara wɔ hɔnom. Nti ɛbaa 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 saa no, ɔno firi hɔ kɔɔ anwummerɛ no na aka me nko ara wɔ fie hɔnom. Nti anwummerɛ no na ɛyɛ a na me nso meyɛ m'akwankyerɛ. Ɛna me mekɔgye akwankyerɛ no ba nso a n'ani wei ɛnhu bi. Nti ɛbaa no sɛ ɔno ɛrekeka ne nsɛnsɛm no na ɛno koraa foa deɛ Wɔka no sɛ, Ɛnneɛ ɔno na ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ me wɔ sunsum mu. Mekɔ obi a ɔnte fie hɔ, ɔnte fie hɔ anwummerɛ deɛ, a meyɛ me no, me nnoɔma saa anwummerɛ no deɛ, ɛdeɛn, deɛn nti na ɛwɔ sɛ wohu sɛ meyɛ biribi sei, makɔgye biribi sei abɛhyɛ fie hɔ a meyɛ? Nti ɔno no, yɛ a ɔba fie hɔ a ɔbɛyɛ dɛn? Because sɛ wo sɛ ɔne ne kunu te baabi, nti at least wo ne wo kunu te hɔ deɛ a, sɛ once a while bi na, anaa wo maame ne wo papa wɔ fie hɔ bi? Ɛɛ me nana na esii fie no, wawu. Owu ɛɛ 2018 na owui. Ah nti sesei no mo mo nkoa na mote hɔ? Mm nti. Nti a ɔba fie hɔ a ɔbɛyɛ dɛn? Ɔba fie hɔ a obesisi ne nnoɔma na afei ebi wɔ hɔ a na. Na wo nso wo maame ne wo papa wɔ he? Ɔmo wɔ Kumasi. Na because deɛ wo nua baa no ɛka no gye sɛ megye ɔno nso ne side of the story because na kyerɛ sɛ ebi a One, yɛsusu sɛ mfiri wo nuabaa no a, na ayɛ sɛ ɛbɛfiri mo abusua mu. Problem no wɔ abusua no mu. No problem. Ne sei no, ɛdeɛn na wopɛ? Ɛdeɛn na wopɛ? What are you expecting? Deɛ mehwehwɛ ne sɛ, one, mepɛ solution. Bi asɛ he's not okay, he's not of himself. Sei ara na ɔteɛ anaasɛ? First no deɛ nyɛ sei na na. Ah, kasa, kasa. Mpakyɛw first nyɛ sei na na ɔteɛ but wotɔ da wo ne no kasa a ɛyɛ nsɛm pii. Okay. Nti ma me nya mo kwan wahu. Oh busa no busa no busa no. Uh-huh. Busa no Joshua you are producer busa no. Mepɛ sɛ mebisa sɛ Year bɛn na wowiee sukuu na na woka sɛ w'adwumasɛm ne wo sikasɛm? Adwuma no woanya bi na asɛe anaa woa make attempt sɛ afe na mekɔpɛ bi na woannya bi? Mewiee sukuu um, 2020. 2020. Um, Uniba, Kumasi campus. Okay. Meyɛ business administration accounting. Okay. Nti mewiee no mekɔyɛɛ service wɔ Ghana Audit Service. Mm -hmm. Sunyani. Okay. Nti mewiee no adwumasɛm no ayɛ basaa. Mekonyaa nkwadaa bi a na mekyerɛ wɔn adeɛ, yɛmfa no sɛ extra classes. Meyɛ adwuma no bosome baako pɛ ɛna maame no ɛma me ɛma me gya adwuma no. Nti obi ankyerɛ wo sɛ sei nti na gyae adwuma no? Ɔma me gyae adwuma no, na mente aseɛ. Na wobisa no sɛ deɛ nti na ɔsake wo? Ɔse a ne kunu ne ayi ne kunu. Sikasɛm biribi si. Nana bosom yɛ ɔma wo sɛn? Na megye um, 200. 2 million. 200. Bi a ɔwie university 200 cedis. After ɛno no, wa make difference sɛ ɔsake wɔn anaa ɔpam wɔn, wakɔ adwuma foforɔ bi mu anaa wa try bi a ɛno nso anyɛ yie. After sɛ ɔsake me no deɛ, menya nya adwuma biara per se. Ayɛ sɛ my me friend yi na ne bra adamfo na ɔyɛ farming, farm works nti ana mekɔboaboa no kakra. Ɛnɛ koraa mekɔe mekɔboa no. Nti mewɔ mewɔ koraa na eyi na ɛman baako no. Ɔkyerɛ me. Aha na ɔfrɛ me na meka yɛn so meboa me friend no nti ɛno meba. Nti ɛno na like mede survive nkakra kakra. Okay. Nti w'awofoɔ nim problem a wowɔ mu wowɔ mu yi? Wɔabɔ wɔn amaneɛ, na anammɔn bɛn na wɔatu afa ho? Na meka ne sɛ, seesei no, seesei no, yɛni nkɔmmɔ. Ɔmo ɔmo ayɛ dɔm bɛyɛ biara nso, like ade no ntumi. Because o se wɔ experience bɛyɛ last three bɛyɛ 3 years ni. Wate ase bɛyɛ 3 years ni, na yɛ sɛ ɛbɛ ɛbɛyɛ problem a. Ɔmo koraa no ɛka wɔn because sɛ wonya adwuma yɛ wonya sika a wobɛma wɔn nso bi. Right now me papa koraa yare. Wo papa nso yare. Ah me papa yare a nka bɛrima panyini ɛwɔ sɛ nka metumi ti gyina na mehwɛ mehwɛ me papa sɛ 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 bɛrima bɛrima panyini because ɔno wahwɛ me ama ɛsɛ. So ohunu sɛ yɛn yɛpɛ sɛ yɛyɛ sei a, wo koraa ho nyɛ no ahi sɛ yɛne a yɛpɛ sɛ yɛyɛ saa adeɛ no. Wate aseɛ? Nti fa gyidie anammɔn di akyi. Kwan biara so a yɛbɛfa so a eh, yɛpɛ, yɛbɛpɛ spiritualist ɛde ama wo. Yɛwɔ bishop wɔ ha, yɛde no bɛma wo. Ewie a, eh, Bible sɛ yɛnsɔ akra nyinaa hwɛ. Mɛmo asɔ bebree ahwɛ. Right? Maame ne me nua bɛrima bi ne nkɔmmɔ sisi a, mmra sisi a na. Hello? Nsɛm sisi ni o. Mebakyɛ wo, do you face saa problem no bi? Pɛpɛpɛpɛ. Me ne mmaa ɛda daeɛ. Bi wɔ hɔ a mɛsɔ ne me ho afɔ. Bi wɔ hɔ a me ho reba, me hu mmaa me na mo da bi wɔ mo nim de mo mo. Nti ɛbaa no saa ne ɔsɔfo bi ne wɔtaa yɛ program wɔ eh, Heaven FM. Wɔde Pastor Fred n'asɔre wɔ eh, Ghana sogya na wɔte ɔhene gya. Nti metee me program no abufuo pii ara na metu ho a na mekɔɔ hɔ. Mekɔ hɔ saa daeɛ boa a ɛfa me daeɛ nom ne wei nsuo ɛfa me ne mmaa me na mo da no ɛbɛsi nda aka meka saa saa daeɛ no bio no. Ɛnti ɛnti saa ni saa saa nipa na wɔ sunya ha yi anaa? Ɛwɔ sunya ɔno wɔte ɔhene gyan ɛɛ countryside hotel down hɔ. Bɛte n'asɔre no wɔ Ghana sogya Tadeɛ Poultry Farm. Woyɛ sɛ wokɔ Yamfea police barrier no, wotra police hɔ anaa woduru police hɔ ka se wokɔ GNPC, Good News Testimony Church. Wɔn bɛkyerɛ wo hɔ, ɛyɛ kama. Nti mesrɛ mo, montu anamɔ. Ɛnɛ wopɛ koraa mbɛma wɔ ɔsɔfo no. Ah, ɔno koraa ɔyɛ client wɔ ha, ɔpreachi wɔ ha nti eh, yɛbɛhwɛ. Ɔwɔ preachi sompa, Sompa. ɔbɛba ahomakye 4 to 5. Oh, good, odi n'akyi ampa ampa ampa. Ne numbers wɔ hɔ. No problem, no problem. Eh, yɛbɛdi ho dwuma. Sɛnti a meka kyerɛ wo no sɛ yɛbɛsɔ akra nyinaa hwɛ. Nti yɛde bɛma bishop, yɛde ne bɛma ɔno nso na afei yɛdi nkɔmmɔ. Atiefoɔ, ah, mo afei moma me ne mo nni nkɔmmɔ. Yɛde wo kɔɔ Dɔmaa ahenkuro ɛna mede wo kɔɔ Kyerɛ a wokɔtee deɛ asie wɔ hɔ nyinaa ɛna yɛn wura baako nso a ɔde n'asɛm bɛdan me no, ɛhɔ ara mefrɛeɛ gye ne 1005 no de maa no. Mpakyɛw me din de Nana Afriyie me wɔ Sinyan area me wɔ New Dorman. Yɛntie o. Nana Boku mpakyɛw asɛm bi ayɛ sɛ ɛyɛ aha me kakra yɛfrɛ no sɛn ɛɛ guy na ne mɔntuni na owuiɛ na ne mpena no pɛ sɛ ɔba ayie no ase no na anka ɛyɛ sɛ abusuafoɔ no gyaa no na ɔba ayie no ase bi na yɛbɛkɔ ayie no ase bi na nka yɛ n'aba kama na sɛnea obi wuiɛ no okuu no no yɛadi ho dwuma ama no pɛpɛɛpɛ sɛ ɛbɛyɛ ne da a na anka ɔno so kɔ a wakɔkyerɛ n'asɛm mu saa. Meda ase. Me nso meda ase. 0543989989. Hello. Ah, hello. Anabɔkɔ. Ìbàjẹ́ hwan ni? Ah, toko toko adeseɛ. Nsɛm sisi o. Ah, sɛ anabɔkɔ wei deɛ, wei deɛ sɛ nyame hyɛ wo paa, yɛbɔ aba so. Dwumadi wei a wɔde aba no, obi kɔ ahokyere mu a wotumi yi no afiri mu no, yɛbɔ aba so. Nyame nhyira wo paa na nyame ma baabi a wabɛhyɛ no, saa ɛso ba hɔ no, nyame ma nyame ma wo wo nhyerɛ te sɛ ɛyɛ nsoroma. Meda ase. Hello. Nso meda ase. Hello. Hello. Pakyɛ wo din wo kasa firi he? Me pakyɛ o, me din de Nipa dɔ bɔne sene papa. Nipa deɛ dɔ bɔne sene papa o. Mm. Ɛnsɛm so Nana sisi Poku, o. deɛ mɛka ne sɛ, eh, anyimfoɔ kaa sɛ, atidie sua, atidie sua, nsura nkyɛ Eh, wei deɛ ɛyɛ keteketeketeketekete, ɛyɛ keteketeketekete. We, we, me na meka kyerɛ wo, sɛ nka nyɛ ntɛm paa koraa na wopɛ a, na mmom obi wɔ hɔ a woka ne sei no, ɛno twa to a deɛ ɛka ho no no, favour no, wɔnya nya favour no wie a, ɔno ankasa ɔbɛhu. Nana Poku, wei deɛ ɛyɛ ketekete, wei nyɛ ayi biara sɛ ayi a yɛde kɔhyehyɛ ayi biara, ne Enti, nyinaa wɔ enti, nhaban, ɛyɛ enti, keteketekete enti, enti mewie a, paa. mewie a mema Te no sɛ deɛ mfrɛ wo. obi aku Mepa kyɛw se. Me wie a me ma no mfrɛ wo. Wo deɛ owie a ma no mfrɛ me kyerɛ no ade bi na ɔno ara kɔ yɛ na sɛ ɔno ara sɛ ɔda a ɔbɛfa ɔbaa bio mu anaa sɛ sei no ɛbɛsi na na Poku wei koraa deɛ me ɛyɛ koko ma me na me me deɛ me mentumi nyɛ koraa no a mɛpɛ sɛ ɔbɛhu nsɛnkyɛnne no me ankasa ankasa me panin koraa bɛtumi ayɛ wei ɔno nso ɔde Prophet Asante Ɔwɔ abesin. Ɛyɛ koko. Me ankasa koraa mɛtumi ayɛ no. Nyɛ titiri. Prophet Asante no, ɔbɛba hɔ abɛka asɛm akyerɛ wo. Yɛda ase. Hello. Good evening. Mebakyɛw nsɛm esisi o. Um, bakyɛw me din de Bismarck mekasa firi Kantro. Kantro nɔmba sɛn? Number 2. Yɛnti o. Na, like, me nua no a sɛbi kafa kyerɛ waka baabi no yɛde tu ato no no. Ɛna mepɛ sɛ meba mu kakra. Yɛnkɔ. Sɛ nka abusuafoɔ nka wɔn bɛpene so paa na nka ebia nipa a wakunu sɛ sese yɛ sɔsɛ yɛ sɔsɛ te sɛ ɔba na ayɛ dɛ akunu. Aha nka ebia sɛbi kafa kyɛ nka susu fam no nka wɔn de praeɛ anaasɛ tuo bi hyɛ ne nsam na nka wɔn de no kɔɔ amusieeɛ a na nka wɔn de sii na nka yɛhu nipa koro a wayɛ dɛ waku saa onua koro. Okay. Meda ase paa Nana Koko. Maame nkyia Agabus ɛne Master Olongon. Hello. Hello. Good evening, sir. Memba nsɛm sisi o. Mpakyɛ ɔbɛ firi dɔm ahenkuro ɛfɛ jɔjɔ mpa bi nkyɛn bɛ. Yɛn ti yɛ dɔmafoɔ. Mpakyɛ ɔbɛ bisa sɛ ni mɔntini no ɔna ɔsɛ ofi na ofi wanafoɔ no. Ah, ofiri wanafoɔ Josare ba no no former chairman. Ahaa okay meda ɛndeɛ boy boy na ɔwɔ hɔ no nso no mehyɛ no ara metene fo sɛ ɔmfa Kristo. Ɔmfa Kristo. Ah, ɔmfa Kristo a ne nyinaa to bɛtwa. Me na mefɛri saa problem no. Na wofa Kristo no wɔn? Ah, mekɔ Church of Christ. Okay, ti dɔm akasa firi. Meda ase dɔma ahenkuro mea me deɛ mu ɛno no. Hello. Nana Majo ɛ. Ka deɛ wateɛ. Nana ma mo ɔbɔ so mo bɔ. Nana na ho kyerɛ kaa mo nneɛma a ayɛ na binom yi firi aseɛ no. Nana meka kakra ka. Wɔn sɛ ɔmo a ebi a wɔdɔ ɛbɛfa gu a wode si amena so ma ɔkɔsɔ no. Ah. Saa nkurɔfoɔ no so ho anaasɛ wonim a ebi a wo a wonim ka ho hwee no. Ebi a ɛzɔ so no agu a wɔde bɛbɔ ho so na wayi. Aha. Ɛsɛ fɛn ne sɛn. Paa bi bi obi yi mi deɛ ma me. Bàjẹ́ kɔ I see. Bàjẹ́ kɔ Facebook yɛfrɛ yɛfrɛ ayi abɔfra sɛ yɛfrɛ no catalyst. Yɛfrɛ no catalyst. Okay. Meda ase. Meda ase papapapa. Hey, me say radio no yɛde bɛfa baabi a. Bàjẹ́ kɔ Facebook a ebi na ɛwɔ no nti wode wo kaa ɛkɔ fita biam sɛ yɛmpagya aseɛ yɛnyɛ ne sei. Bàjẹ́ yɛ very careful. Na wɔn se wɔn yiyi catalyst no, converter no a ɛwɔ mu no, wɔn tɔn, wɔbɛtumi atɔn ama 20 million. Yɛkɔtɔn no most bɛyɛ sɛ, hello? Moros! Oh, mate sɛ wase afiri mu, yɛakɔ, kafra, wae? Oh, bra. Wode wayɛ lucky, wase yɛammɔ no tuo. Dadabi, na deɛ meyɛ kakra ne sɛ, atiefoɔ a motie me nyinaa anwummere yi, obiara nti sɛ wu ayɛ fo. Wo sɛ tete no, sɛ ka obi bɛwu koraa na nka ɔbrɛ, ɔbɛte asi o, yɛabɔ ne dua, ɔkɔfaa obi yere. But ne wu aba no, ayɛ fofoofo. Woyɛɛ yɛ apɛ, kum na ɔde wokɔ anaa nana mɛboa. Tete na na wuo wɔ tam sɛ ɔbɛsosɔw so na abusuafoɔ hu sɛ ɔyare wei te sɛ deɛ wuo nni tam nti woyɛ yɛ ayɛ fofoofo bɛfa aba ɛyɛ nana yɛmmɔ w'aba so ne adwuma pa a woyɛ because wonim sɛ nɔkorɛ deɛ yɛntumi mfa nsie wohu sɛ woka asɛm bi te sei sɛ woyɛ mistake na obi ku a ka tete no yɛse saman ɛbɛhuna nipa no Ati nnɛ, sɛ obi ku obi a, menim sɛ ɔsan ku saman no ka ho. Because na sɔfo no ano no yɛn na ka me sɛ mefrɛ sim na mebisa sɛ ah anyɛ hwee yɛsusua no yɛse sɛ woku nipa a saman no bɛyɛ dɛn ɛbɛdi w'akyi but nnɛ sɛdeɛ wosi ka sɛ nipa a wɔde sekan awɔ no baako mmienu mmiɛnsa aduanan adua 33, Yesu mfe a onya 33 na yɛse yɛnkɔhwɛ. Nti se yɛnkɔhwɛ no, sɛdeɛ ne maame sɛ ɔnni bi na ɔbɛforo kaa, ɔbɛyɛ sei, ɔbɛyɛ sei a, na na ɔbɛtumi adi akyire. Nti afotu de ma no, wɔn ntie, wɔntie sompa a wobɛyɛ mistake because wodi agorɔ na obi ku a, polisi ni bɛ Judge bɛgye bribe, wowie a na eh, bosom so asan gye bribe na ɔma akyekyere saman. Nti ne wiase no, obiara no nana, wo kura ma w'ani na hɔ. Mamfa ho sɛ woyɛ supreme sɛ woka nɔkorɛ nti. Judge gye. Wɔ Facebook, adeɛ no a meka no bi na ɛda soɔ no. Woyɛ taxi driver anaa woyɛ com ɛyɛ private car owner, wo car ankasa no sɛ ɛyɛ private sɛ ɛyɛ commercial wɔbɛtumi atu saa adeɛ no a ɛda hɔ sɛ yɛfrɛ no catalyst converter. Wɔn de kɔma saa wɔn a ɛyɛ ɛyɛ cocaine dealers no, deɛ wɔn de yɛ deɛ menkyerɛ wo. Adeɛ no na ɛda hɔ no, adeɛ fufuo no a ade haa mo. Kɔ Facebook na hwɛ adeɛ. Nti wode wo car kɔ fita mu a, yɛ very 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 hurry up. Wodi agorɔ a wɔn tu. Nyame yɛ adom a ɔkyena mɛhyɛ da apɛ expert de no aba ha na sɛ wɔn tu wo converter anaasɛ wo catalyst no a, how the car behaves or misbehaves from the original state no na makyerɛ wo. Next time biara no taxi driver de car bɛsi hɔ na wotu na wokɔ na wohu sɛ wahu saa signs, symptoms wei bi a, makyɛ wo mabanbɔfoɔ nkye no nyɛ investigation. Wokɔ na sɛ yɛtu a na kyerɛ sɛ watɔn. Yɛsɛ yɛtɔn no close to 900 anaasɛ bɛyɛ sɛ 1000 koraa. Hello. Nipa nyɛ. Nipa nyɛ o. Nana wobua nipa gyeresi. Na wowɔ kantru anaasɛ wowɔ akuraa? Nana mehyɛ akuraa ase hene kurom o. Hene kuromfoɔ nyinaa ho yɛ? Nyankopɔn adom Mate sɛ obiara ho moabie yɛ mu obiara asɛ atia wo ka. kuhaa, moabie mu kuhaa. Kuhaa, wobie mu a obiara bie mu otie Nana anumere yi. Nana na woka sɛ wobɛba a womma o, yɛhwɛ wo kwan o. Ah, megu so, megu megu aprɔmɔ tam table no ne kakraka. Wobɛba nso na nipa egu ha for ayi nsɛm sisi ne deɛ aka no nyɛ asɛm ketewa o. Nana, Nana yɛbɔ w'aba so pa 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 Nana woyɛ adwuma pa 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 Nana asɛm a mɛka no anwummerɛ yi asɛm a moka yi ɛfa eh, aberanteɛ no a wanya honhom mu awareɛ no Nana Sesei wohwɛ mmɔfra no a wɔkɔ sukuu no a, owie JSS na wohwɛ ne nneyɛɛ, ne kasaa wɔ fie a, ɛyɛ different. Ba ɔkɔ SS ba pɛ na na ne wakyɛngyi. Ne biribiara sesa nti sɛ wɔn ahobrɛaseɛ no wɔ hɔ no, wɔkɔ a wɔde saa ahobrɛaseɛ no asen aba. Ne nana, mebɔ mo aba sɛ ɛna anumere no mo adwuma pa mo yɛ. Nyame nka mo ho paa na ma adwuma no nkɔ so sɛdeɛ ɛgu so a ɛkɔ so no ara. Nyame nhyira mo. Yɛkyia hene kuromfoɔ, obi biara a ɔtie anummerɛ nyinaa, Papa Manu, yɛkyia no, woduru hɔ a wabiem kuhaa ma hene kuromfoɔ nyinaa ɛretie bi. Nana Nyame nhyira mo, ɛbɔ mo aba so. Meda ase. Mekyea Ahene kuromfoɔ nyinaa. Mekyea Antwi kurom ne ɛyɛ wɔn a ɛwɔ hɔ nyinaa. Hello. Hello. Odin wo kasa firi he? Mpakyɛ yɛfrɛ me Paul, mekasa firi Tɛpa. Tɛpa. Mpakyɛ ae. Ahafo. Mpakyɛ ae. Yɛntie o. Ah wei deɛ mebɔ w'aba so ɛwɔ wo nnwuma pa a wodie. Na wei deɛ mpakyɛ nka menya wei nipa nyɛ papa yi a ɔfrɛ ɔse Dza yi no ɔsɛ ne senior pastor ɔno aka kasa kora bɛtumi no ɛte ne tɛ no menya ne nɔmba nka mepɛ paa. Wo nso wɔ ha wɔn? Paa papa paa. Eh, nipa wɔ ha wɔ o. Nyɛ fɛ di agorɔ na. Nsɛm sisie o. Nyɛ fɛ di agorɔ. Asɛm bisafoɔ bi asɛm bi pono. Nyɛ easy, nyɛ easy. Meda ase nti owia a Wo wie a frɛ number wei na yɛ mobɔ ma wai. Mpakyɛ mate. Yo meda ase. Ma me nkyia wɔ mfiefoɔ nyinaa mate sɛ mo tie. Mate sɛ Atuna, Dwabo so Akaati so Debi so wɔn mo etie. Hello. Adeɛ mmrafoɔ wɔn mo etie. Ɛna ɛyɛ Takyiman Tia, Takyiman, Kumase, Fufuo ɛne mpatamu hɔ nyinaa Taabere. Ɔfe so ahenkuro ampa ma me he hello. Hello. Mepakyɛ wo din wo kasa firi he? Agya mpakyɛ yɛfrɛ me Abukari Adam. Wo kasa firi he? Mpakyɛ me kasa firi Yahimafokuo. Wo kasa firi he? Yahimafokuo. Ah Yahimafokuo. Mpakyɛ ae. Ee ɛnɛ nsuo yi apete deɛ mo mo awu. Ah, agya. Yɛntie wɛ. Nana, nana, wei deɛ. Wopɛ dɛn? Nana mpakyɛw, eh, makyi, makyi kasɛ, makyi kasɛ na ɛha me ne me spinal cord. Yɛde me kɔto municipal hospital na yɛyi me sɛ nka yɛde me kɔ akɔmfɔ no ɔkye na agya sikasɛm nti mantumi ankɔ. Nti sese no mewɔ me sista hɔ yɛ ahima ɛhɔ. Nti sese me ba no ayi me nua a ɔboa me no ɔno nso sese ne ho nyɛ wakɔ nti no mehia boafo mehia ayaresa na mesɛ ka mefrɛ wo de ato w'anim sɛ agya bɛtumi aboa me a na mahu kwan a mɛfa so nana sese meda hɔ no mentumi nsɔre meda faako. Ok, nyame yɛ adom ɔkyena anɔpa ɛbɔ nnɔndu a frɛ line wei na yɛne wo nni nkɔmmɔ wai. Mpakyɛ ɛbɔ nnɔndu a? Ɛɛ nnɔndu mɛpɔn nnɔndu mepɔn anɔpa morning show no a na wafrɛ wai. Mpakyɛ yoo nana mpakyɛ yoo nana. Ate meda ase. Yoo meda ase nana nyame nhyira wo bebree. Amen nyame nsa ayɛ adeɛ wai. Mpakyɛ yoo baba meda ase baba. Yoo. 0543989989 0247989989 Maame Bommo wowɔ Nsuatrɛ Nsuatrefoɔ nyinaa motie Dua Nkwanta Bɔmaa ɛhɔ na Ɔbaapa of Ɔbaapa Tasty Joint fire Mate sɛ Kwasie da biara seesei ɔde ɛmuto special bɛka ho Hallo! Hello. Nana Poku Tofie fa asɛm kyɛ. Bɔkɔ deɛ ɔgɔrɔ. Ɔgɔrɔ. Nana. Bɔkɔ deɛ. Yehowa. Yɛntie o. 98.9 Nana ɛnɛ nwummerɛ mɛbɔ waba so ne nnwuma pa a woyɛ de ma bono ne Ghana mfa ne nyinaa. Nana asenyɛsɛm no a woka no ɛyɛ nokorɛ na mekae paa sɛ kuro de kura yɛwɔ mu yi ɔmo te dɔɔ bi wɔ ha na ɔmo ne nenam na kyekye sɛ tam bi wɔ na wo naayɛ a na me menya nti ebi sɛ berɛ bi kɔhyia daka bi a ɔde ne nan boom bere a panyin Brian yɛ twitwa ne nan ɛnam no kɛse ɔkɔ asomado nti nneɛma ɛkɔ so wɔ yɛ bono ne yɛ mpɔtam ha ne deɛ sikanibere no nti Nana Poku ama Ghana yɛ hu pɔpɔpɔpɔpɔ ɛnɛ obiara pɛ sɛ ɔyɛ yie kwan a ɔbɛfa so ɔbɛyɛ yie nko ara na de nsa yɛ pɛ na ɛte bia meka woyɛ yie na afei wo kra nko a Bible sɛ hefa na wokɔ nti mɛsrɛ mmabunu yɛmmrɛ na Nyankopɔn nhyira na ɛnyɛ sika na sika ne berɛ no a yɛnam a yɛkɔ asieɛ no deɛ berɛ panyin menye nni sɛ bɛbɔ sini a woba ha a ti bɛlɛ tie akwesiman wɔlɛbo parliament fo ne nyinaa mesɛ sɛ bi akyɛ adeɛ na sɛ government master no no. no so Nana Poku bi nti mekyia no kwan soronko no nyinam di adwuma. Ka kyerɛ no sɛ wɔn hwɛ wɔn car no yie na obi ankotu wɔn catalyst why? Mate mate Nana Poku bi. Meda ase. Aha na information no nyinaa wɔ. Aha na wopɛ ade papa a ɛwɔ. Yɛtena ase sɛ yɛ obiara nya ne kyɛfa wɔ, driverfoɔ nya wɔn kyɛfa wɔ mu, fitafoɔ nya wɔn kyɛfa wɔ mu, masonfoɔ nya wɔn kyɛfa wɔ mu. Saa pɛpɛpɛpɛ na ɛteɛ. Nti pakyɛw hyɛ no nso na obi amfa akyenkyena anna na wasɔ kwa. Hello. Fie fa sɛ kyɛ. Mepakyɛw hwan ni o? Akuku na yaw ni o. Yaw yɛntie wo kyere mogya. Nana poku case medase ne adwuma pɔ nana poku ma mefa ba so mi me wɔ ɛyɛ estate wɔ ha na ɔfɔ me tɔ adeɛ ɔho ɛna me kɔ fie nana poku mi efie bi wɔ methodist education unit wɔ side nana poku me duru fie bi mu no in fact ɔmo abie na mɛtumi akasa abusuafoɔ nyinaa Ɔmo te ho radio no na ɔmo tie Nana Poku ɔmo tie o. Na nka ɛyɛ Sompa TV wɔ ha a ka ɔbɛhu sɛ mo mo video ma ɔbɛhu sɛ yes Nana Poku ɔmo tie o papapapa. Meda ase Yɛbɔ aba papapapapa. so. Maame Yɛbɔ aba. nkyia maame nkyia saa afoɔ no nyinaa kɔ ama moving pick hɔ Dennis vulcanizing shop wanwa a ɔmo nyina ɛhɔ deɛ ayi bibi nti aha yi ara na ɔmo tie. Ɔmo tie o Nana Poku emi na me sɛ ei Nana Poku na ɔmo abue radio ɔmo tie me saa no adwuma nko a Nana Poku Nyame nhyira wo. Meda ase. Na yɛ nua no nso a a wo ne no di nkɔmmɔ no na me monitor wɔ Facebook na a yɛbɛsrɛ sɛ mmoa a ɛfata biara nso wode bɛboa no na watumi anya ne fawodeɛ because ɔka asɛm no boa wo paa sɛ nipa dasani yɛ wɔba wiase na ebi ɛ obi ne wo ɛyɛ saa noma no wo hu mu no in fact ɛyɛ awerɛhosɛm yɛbɛsrɛ sɛ Mo a ɔte fata biara no nso, mode bɛboa no ma no akɔ so kama. Nana Poku abasobɔ na ɛde ma no. Maame church mogyafoɔ bi, ɔmo ɛpie o. Nti yɛmfa yɛn ho nyɛ. Meda ase. Maame nkyea Regional Police Commander ono Deputy Yankee ɛna Chief Inspector Twum Superintendent Tenkoran DVLA boss a waba mono. Ahaa DVLA boss a waba mono. Ah, wo ho te sɛn? Afei na waba. Yɛbɛsama a wama me. Mede bɛma wakɔ aba. Uh, hello. Hello. Good evening o. Mebakyɛ hwan ni o? Pakyɛ yɛfrɛ me Akos, mekasa firi Abesim. Yɛntie wɔ Abesimfoɔ. Ah, mpakyɛ o, papa no a ɔse ɔyɛ junior pastor no mpa mehwɛ mehwehwɛ ne number. Deɛ ɔyɛ junior pastor no? Mpakyɛ aane. Iyo mpakyɛ yɛ wie a na wafrɛ number ayi wafrɛ number yɛ ɔmo de bɛma why? Ah, nipa wɔ ha wo. Amenkyia ne nua baa bi yɛfrɛ no sister yaa. Hello. Ah, hello. Pacho hwan ni? Ana boku bi etie. Ma radio no nkɔ fam, ma radio no nkɔ fam, ma radio no nkɔ fam. Tomboya nie. Tomboya. Hello, Nana Piesie. Owɔ New Town ana? Mewɔ New Town. Mo abie mu kuhaa. Kuhaa. Adwo abankye wɔ hɔ. Nana abankye, adwo abankye wɔ hɔ paa. Ka kyerɛ sɛ mekyea no papapa. Ɔno na ɛyɛ sompa hema ɛwɔ New Town, why? Yo, aso bɛte paa. Yɛtie o Tomboya. Nana boku. Meda wo ase ne w'abadwafoɔ nyinaa. Ɛɛ ma menka papa no wuo no bi. Ɛɛ ne ba no wu wɔ Takyiman no. Ɛɛ nka papa no wɔyɛ mistake paa na wɔ sɛ nka ogyae ma wɔn kɔ ayie no bi na nka wɔn nso ayɛ sɛ ahyo ahye paa. Because asɛm no wotie mu a ɛnyɛ papa ase fem paa na nka akokora mfɛne sɛ ɔbɛtɔ sɛbe ohwene so ase nka ɛsɛ mpɛ sɛ ɛde asaa abɛyɛ dɛ ɛbɛtwa so wɔ hɔ yɛfrɛ wo kwapea aha mekyea wo kwapea ho yɛ hello hello mebakyɛ wo din kasa firi cyborg yɛntie o Na mokɔ meda wo ase ne akwanya a wode ama me. Otumfoɔ Nyankopɔn ɔnka wo ho, wo ne wo timfoɔ nyinaa. Nana Poku, ana me ana me se menya hu abɔnten ana me ɛ metumi kɔgyina baabi na mehwɛ wo saa. Ɛnyɛ easy, Nana Poku, mendaadaa wo. Otumfoɔ Nyankopɔn ne nsa wɔ wo so wate. Ame. Nyankopɔn sɛ ne nsa bɛkita wo saa. Ame. Ah, na wogu na wompɛ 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 baabi na wompɛ agya ɛbɛɛfo nkurɔfoɔ ayi bi na wo nso nsane ma yɛ ntoma. Ah, wokyerɛ member of parliament yi bi. Ɛnyɛ easy. Oh, mommɔ mpaeɛ, Awurade bɛyɛ. Ei Nana, Nana nyɛ agorɔ, wayɛ adeɛ. Otumfoɔ Nyankopɔn akyerɛ wo ne wo tumfoɔ. Wakyerɛ mu tumi. Sɛsi a, wode baabi a moto Nyame wɔ hɔ. Ogyina hɔ pa bene. Ne nsa da mo so. Otumfoɔ Nyankopɔn ka mo ho. Nana, deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ, ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ saa Nimɔntini yi a wanya ne ba bi kɔ kakra yi, Nyankopɔn mfa ne kra nsie yie. Nana, sɛdeɛ me nua yi bɛka sisi a, na ɛsɛ ka wɔn gya ma wɔn kɔ. Na ɛsɛ ka wɔn gya ma wɔn kɔ. Because ne wiase no, obi nkyerɛ wɔfrɛ nyame. Ɛnɛ nipa da so ni yɛso yɛ dene papa. Asoɔdene deɛ nana yɛkita bi paa. Mennim deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Deɛ nti na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔkɔ hɔ. Ah nana. Ɛna nana second one sɛ nana saa kaa mu ayi no ɛnyɛ asɛm ketewa o. Saa kaa no kaa no mu ayi no mu tutu no nana nyɛ easy. Ah, sɛ mmerɛ no yɛdi ho nkɔmmɔ.